Enuti enyo se wane wa debi obi ahiamwa de wasada so no empo no senye sika famu a ohiamwa ketua bi adwenkyere ketua bi afro bi wo na kyese obi ani ho a abrabom na hode eso na kwankro debi wobi wo wa wo sika setam nanso na ade ketua bi akoye na ade bi a aye ni suntudua anu ti mame ka cho na nwumere se wobi da obi ada wobi anu ti ya da sori ano no pai o se wupie akọ adwuma sika na so botom no wonto aduane nto atade bia nanso so sika no bekọ aba no na eso ate sanse usia wobi wo sere usika kakra no ahumo bronti wodofa munti uyi kakra ma no unim ni babia o onni no babia nanso okọ no moa upia bonten no wanya wadwene sesa sika no sana na ode kwa akoye ade krokro nti a wode sika no tuboto me bewi akire no na de ese na wode ye no wamfa anye nanso wode ama afoforo wona woten kwanchen osresrade wona woni bidie na wode akwakoma wo mo ni nyina kyerese ewiase obi da obi so obi abatiri ansa na ehunu dwom ayesa sana wiase abrabon ye kono enuti odofo mesra wo se nyame atonsam na se wa maudu obedi de omehye na se abusua trewo kwabam na ma fufuro bia oni bibie na kropo twedi apona sayo so ebe hia no ahye wani monyampa SOMPA 93.1 Nesanti ena SOMPA Foundation ode SOMPA achade no aba no esanse obi sika hye obi botom nti no eno ti na SOMPA Foundation ne SOMPA achade aba na SOMPA achade ase na nwumre me kan kira se won dwumadi a SOMPA achade wo yo no wo hwe na ema kunafo a wo mo ani atutu aka wonsam enyanka wo mo maame no mo papa awagya wo mo na kumase monte so wone namba sa na empokra no de wo die ayedene de wo hye ayedene no ya na SOMPA achade so se wo de kakraba ye benya bi ade amasafo ama bronya ebei no ye wodofo ka akoye moasa no a ka bronya ebei no ka omu benya ebi akata wo adagya so na omu anya bi so asigya so na omu didi aguomo furu so asre anu ti SOMPA Foundation se menka cho seketo bia nso a omanfo no ba na deba nyame nhira wo mu omu di kai di bia ba na wo a wo so afa adwene no abotirimu se udi bi ebeba no okrupo twedi apon de woni agaji ana de wo pese wonsa eso ansa na wo de ba no yempai bone se awurade enko samoa no nenya na efabra every say elda wakoma so se obetumi akosafo emwa se yemo anwa side no ana milk tin tomatoes adie bia yedie bia no hey wo de ba ye beda wasi ye papa ayantuma wa dawroma ye beje every say ye hiantuma de mama akurafo na omo de akata wo mo adagya so na eduru babia na akoye sika fam ode beba no na babia won bia na kwawa enu ti no ya di momo number no ebe maw fa pen ni paper no fa pen any paper no na yemfo momo number no emfa maw na 0598 559802 0598 559802 na edin beba Tarawan Media Limited anasa Blessed Foster Tarawan Media Limited anasa Blessed Foster woso Sunday beba betom kukro enya tomu a aprubie mu atoto abrabom no na nyankopon afiti ase ebiebie edi amount na se opeso obusam ensenkaye bi ni akirechiro mu anasa wonyoma wode ba no se de si doso no enko ho
na empokra no said de wo to say wo ya doyen so we say aboakyire ka no enha ho kra ye de number we so ebeto dwa so pese ubusa bibi ewo sompa akyade no ho anase wo nyoma bi ewo akyirikyiri na pese ye fa na ye de ba 0244 83 4838 0244 83 4838 na enyoma enkonkai emfa emao na sa number we na wo fra so pese ubusa bibia efa sompa akyade ho a ye betumi aka kyerɛ kama omra samwa atena sesa na odifo pokwabena enso agye nadwa oneyire mame yaboa akua asua mabronya oya ono so agye nadwa fefe chief executive producer Emma Jumadie eye bema wusu kantankrankan ekoba gasi ewo ha sa na nana ya mensa brampa ono so ewo ha na nafriye eka Jumadie ho a anya asem keto akra omati se Jumadie fe pike ewo ha pike mi bonkum hene wono na echinchim fidie mfuruma ede emame na uko MC a ho a David ewo ho nana ya so ewo ho a omo ayagirada kasa ye kasa nyinada ebeko social media handles ahudori so nyinada eyoma dawroma na ubetumi ehu yen watie yen ewo YouTube ni Facebook na ye Bowura TV no so a ubehu yen na wahwe ye kama yima ewo ha wo bo dwumadie den na manfo si yima onware na mihwehwem ayampa yima no de onya basabasa onware onya basabasa kra na ensembia na metete no akire se so onya basabasa na du ba bia ya na ntokwa bitimi kɔ wɔ ne ho no na megusu a mehwehwem se yampa de a mia na meka he mesa ba ba reverse se du ba bia ma na kɔ no ho ne ho so ofe oye nice boy nice boy pa na kufuru bufu mpa brema su ketu am yi pebre na sa ya aboagye fosuo me na metisiti ananim a metinchima Mpe Nipa na me de akobose asase so hey umpewe na apade he twebe wa fidie no na Mpe Nipa ye wonipa ankasa edemaw na enafie no asem wada proso na che paw na ye de tumu anim na wo dwedwene ho eduru ho a wahu di obeka na wahu di obegyina eno no omura samwa beka cho so wo laaje yenim se ne ona laaje beba senso so imba no ene beba ke krede na asemwa yade ato proso ene se abrante wasi krom na sade wasi krom no oho ofe na ukoshia woba no a unim ne babia oba no unim ne babia na oba no so ti krom ono oye oba warefo ani kru so atukwai na sade oba no ho efe no eduru babia mema no atumi ekoda ne dem otugu ne so kakra na yebusa se bema utisi krom na ukohu oba eda edikai na wone no eka pasem a se wobekwa akoda ne dem ama ade ache ana se wobekwa akoda asieye de he na wope woba no wo kuro na ne kuro tukwa na ohu wa ho ofe no wanka no kure ankyerɛ eti se ya wobekwa akoda saa oba no dem ana se wobekwa akoda asieye ama ade ache wo na asieye so ho asem so wahu se asieye de obi basie asieye no se de honna no ne ohun sitie no obi so beka se na ne asieye de na me kope ho na se bibi kocheme a na me ye ne dai eno so asam eno tu kwa akoda asieye ubenya trade dim na ukoda oba ni dem hoi wanhwe ye na ni kru firi kwan so aba ne mema bi so bebo prumu a ye wo ho na wi akokọ na ni abo asamba na baba ya asam sabe ena asamba da proso a
yebetu no sre ene abasa no ebeko olaje anasa mbando ena eba ba ya adwuma asemu a ene eda proso eno no ena futu semu a yede ebre wo no na se ya aboagye fosuo me ne mapamfo na ene yebeda yetiefo ne ahwefo ase ye pa na wohwe se de baton yi katacho bema dani jaye yebeso mu a yede afutu sem no eba pa na ene no yedan yensa kakra ene wafutu sem ne sei yede wo ka ho wo a wo fie no ene wo wafutu sem ne sei ede ne wo tirim se eka wonya akwanya no a ka ubeka kire biase amansa nyina mo ada wo so ede be na akoda bi pani bi ya eka wo ya wadwene se wo ankasa ka wonya no tena ase na wo ma na konwa tena so aka de betu nefo odofo ene de se de mo age ya baba ede ya baba duru ha no na yede asedana na de mamo na ene no yede mo nyina mo ka afutusem no na yatu ne din wo futusem ene sei ewo dwumadie no so yede mo nyina ebeka ho wo ma akasa yetententen be yu afira homa no so se wo ma akasa yetententen a obo no tofa kakra bi na yeje atum na afei ewiase afa na nyina Iiasem Mpe Nipa futusem no Iiasem Mpe Nipa futusem no ene wo trene kwabam se odofo ene wo wankasa wo futusem ene sei wasempa akonya baya ka wo betumi ade atu adasamafo no ene ya biem SOMPA 93.1 93.1 ena enwoma ekoso edema Iiasem Mpe Nipa dwumadie ena waso eguso awutie no na meka kiro se ene OFORISUO bema mafutusem ketwa bia ene nyina ye bo no tofa mafutusem ana mede ebra wo ne se enipa bia hu hia enipa bia hu hia wo bia ni hwa krupo twedi ampo basa ye adoma bono ani hu hia enipa bia wadasani bia wo wie yase wo bia ahu hia ni nyina ne se eduru ba bia wanhwe ye obeka se nipa yu totwene eduru ba bia wanhwe obeka se obia ni hwa wo fi wo nanso odofo meka kira wo enese eduru ba bia de wo se Nyankopon de wo ye no eduru ba bia wo se mo bia wo de ma unua no emre no nson se ohia wo mo a dabi emre no nson yo eno nti se obi mfi wa eno nkyere se wo hu hia dabi ebre bi beso wanhwe ye sede nipa no besi ababa frɛ wo no ebe ye onwanwa na beje wo nsempa na obimfu bi ena ka na asem se eduru ba bia se yedum kanea wo Ghana mam ha ya na amanfo bi a wo ni kanea anase kerosene kanea ni bi no kanea omo pese omo de hwe kwam eye candle na candle no se esumu mai anase wo mamu dumso ne maya ya na amanfo ni ntanko candle ho kura se yi candle Roma afo de ya so de frim na se candle no ewo soto mu a ya na amanfo ni candle ho kura enso so candle ya de bia se sumduru amanfo a se de osi gina store anim ne woto candle no ya na enwanwa kura enti odofo se bere no nson se obi hia wo mo a ebere no nson se wo hia no mfra o telephone so ye asa de amanfo yi metotwene no kama to yam yenyu totwene na mrepamu amanfo hia wo mo a no wo beba wo nchen no abadwo mu a ete se de candle no se sumduru na dumso ba se de candle amanfo sito no ukodwom na busama no a ya na enwanwa yie papa wakoso ede ahwekwam wakoso ne wode adu onjuma enu tie mera na so a na obi hia mu a obeba ba beso ate sade esumduru a amanfo etokende no entiemu hu abonfia ebere ne duru na omuwa no nipa no hia wobeba na wababa be yiw na wode waye de ose wode ye eye me modofo pa ose ya aboagye OFORISUO omra samwa omno yeah OFORISUO dashi enya me die yo and obi a de twafa ba bi a wope all inclusive and afutuo no ye kwa bonten so a
ana me de ne wa kɔ no bɛka bi oh da bi sense am na do so OFORISUO ya fan share adwum say na Emranten fan club ofia okay na ya yancha ya ayinwa ba ohene ni bebe obi ma na yakɔ ma na hyeden ne na busu nyina ya di kan ka say ne maame ne maame ni mpompa twena ni ahwedan nti bebe onam bia no ya ma na yakɔ jo kan nyina so bia no mo no say susu na niwa kan ne ntra na kan to say yenwa ba preko pe no yentimi san ya ni sa dabi nti bebe onam bia in fact ya bompa ya man say Nyankopɔn hye ne den na on san fan me kan yensa wa ha say o maami we so ani bire o de wo hu bi da no ya no fu say ya agoro ni wo no de enna fom me sa asem we me pese me kan koma nim me ka koma nim mo amanwumire asama me maami asama ko kan so weekend o de ka so emire bi afia bo ahema wu asante ni ntin no ani bire me ho asem we yancha SOMPA ma Sarakoba mama Sarakoba ene me wabro san so an ogina na se ono mama baba kese bi na ye mami we o wotema o ani boutique no ye fe na ani san na ye papa no ye papa Emranten no woka what is that boutique no ye fe na ani na ani no what ya se je so oka wo se boutique bu a hu ne wonto wo kwa eno ma egumu no hu ne nto wo so we na bri wani so ani bozi wo ha wani hwe ha no ha hu ne wonto yiwe na de agu ho Sarakoba boutique ngura ba kwa wonto ade da wo so kwacha no du abeto ade o ye nim ha ya na woni ma de ye me gwan Sarakoba ho wo be ko na granny ne ma me no timi ton ade ye ne ka na kro timi twi hey granny no be ko no o twi ahi languza ameno amena ya chao nyamia chao papa nefie bibia betimasi anya ntokwaso bibia betimasi mechia yema ya miami nwia sofu yeboa yema na yakọ no so ni nwia pani akofa ni frinka ba ni nwia pani ene no so adane bukum so nwia sofu yeboa odifo po kwabra mene ne twa so no na ewu no yenwan de wawudi akan nyina ye mana busu nyina yakọ ene ode na busu apani ene kra na me fu so woni di na me fu so ni di na se de yesi buwa da na me se atwam asantemam ha nde ba wi ase na gwan de di magura wa prawo nti ye mana busu odidi and oni makwan ka ho kra wase o ene ye ponso na Friday be ko base na no omo enra ema me fra kra ba ye na no asembisi me nwa wo konkan ana me fa huba ne fie no no fa huba ana wo so kwaku na za na tie de ya na wo sime na me me nwa chaka em se no wo sukura tika nti wo su de omo si kwan asem esi eche na meka chema tiefo nti asasem wo yi ukona sese obi ye ne bibia enye bi na mi wo adwane bi a meto no enti obi ye ne bibia enye bi ne ye wo afutu ade ba na obi ye ne bibia enye bi na unimase ana obe bi nso a gina Emranten wase ma ye study gina hona ye study na hwa adekoro ana so obebusam na atoranchem tu mi nwia yin wansusu da no nwusa sabe omno asamu amebre na uko no obi ye prima asema tobu o ebi ana wadi loto na wadi ye prima na check obotom aye bibi afutu sema amede ma nipa da sani ni se minwe me faaw ampa yakwa kodu owusu de omusi kwam sata na owusu ne ka na problem abamti musi kwam ana minim nwe etikem na me so adura numre na kwa yakasa se uza na adura bi a sabe untimi nche ho so na mo ba bi a na me to me wachi ana mo oto eton mo fita eton wachi amakom run about first nin kan amakom run about ye wo wachi bu ha na dwo na wudu ho no ma ko ka sisi wo ntimi ta ko tobi na minim nwe adura na me nim se me isi na nkaka na de ne ko ana so no mo musi na nka me kom baabi wasi o me twa dabi
me can say driver ne mfa baby a me ko to say o me so me to bi driver e nyina yenko hwa se me si wona accident senkankan kwa mu kwa na accident si yankeye enti me duru na agye na oton wa che mini ne dada e wo fi dada em to hu me kwa na o se na agye amaba o no sorry na msim pe park no far park na msim mame wa che na je se minti min cheche me to wa che ne pe gari ene macaroni ene fish cassava fish na me to ye made aye friend say ne time ne bi me nwa agira ho enti me giwie ye no ko nkran kwai as mama me so mama me so me sabi sa ne sesai so ni me say aduane e the 10 cities na to o ma wo die ni bi me die ni bi oh to ka me die ni am ko ne nim sa ko wadi lotu ana na wo kon kan samde na aduane ko akodi ni ka mu aso kodi ne mankasa eto wie bibia wie ye no obo ne bo na musa ja me die ne sen o se 360 ho ne nyia no 36 cities na say no se na me so me de no se tabi mimi biti ni kaka mimi to no ma bi ni wa hu to no ka say the same thing no e to no so de no ma bi fry nam no wo se na twinam na ya che no achene pa ha wono no to me man to anu bi to no de o ye lock ni de ni kosi 2 system wa 280 o si 280 hape aja ne ka 280 pe o se 28 cities so omo wa ha me Osei omo wa ha me anam se na ahanso ya ba kwonto kwa ha wo kwa nkan na me koto me wa achi atiafo mu nche ni yo afutu sam na make no wo kwa nkan ya me se me koto mo achi o ma obi me dia me to wonya ne sai bi mam afi wo gina ho na ba hwe me nwan ne ho pu chechecheche ho an wo yin sika no aka sa na by this time kwa nkan kwa ye kwa jesen afi no pe kan lo fe wo check ni sika pokwamra aden wo so mo wa ha me wa che de yenim se de 10 cities eno to wa che na se David we kuma sin finfin wonni ma de be ye mi je mi nwan yi kwan ama na ko mi nwan ankasa mi hu biem ano pese wona tua na dabi se ma ha no me de na ko ba bi a eni kwa se me de ko be ko onye na dwen se sa wa che no o ko boka sa wan kasa mi hu biem eno de konkran ni buafu me kasa no mfimi no apete me kwabra ana wa mi hwe ko mu na ne so tano kwa mokura ba to nyu hwa na jo sada ta se motimi bie na no kan ya ne se me so bag e bom ko he de we ha se di me so de ma menya kan sana wako se wo so akromfo o meje bag na me amija na me pe ka na me se opani me so okọ VIP fa ne komam nyini si ba bia na me nwa kire ka me ko nyi ne nsakra nka se me se bye bye che se aduane na onu ankasa koto no che se me de na ko ba bia ne buafu me a nya asem keto adenti eti dem pesa me kan nyina ne se wiase se wuti ensa tetayi a tetetia enkoyi tetayi me boa eti bi dem afuto nyina ne se hwe wonu nwa bi na wutimi ko bia atwoba baabi na obi ato aduane check wo botomo o kwa bi so ofoso ado ebiti nipa o wo ba no ahwe ho enko kan se aduane kwa ma bi gun wa bi a wakoto so ba ekura bi a wa geji ne pene wakoto no ho usike sho boto wi ade nyina ba ehwo uwi na afi obonse wani ase o ha sa obonse o mena se a o de sankrofo hwe ma obonse ntasuo no kose na ba sei enyina faako nya faako atwatwa ne mene eti mem de mafutu a me de ma ne se edrumre bi a hwe de ehwe obotom na fadi udwuma ne mo ye wadwen se obi da kam eti wonso na kam ma bicycle out so no enso wani se wheelbarrow krampo na otimu a ma ne so me hwe le refrim bi o de wheelbarrow na ye wedding o ye nso o ye wie nso pepepe ansi bi hwe ansi ento petro mo eti e besre mo fantu mi nwe ni mam se enya me mfom so se me na ko chia sa accident no eti mafutu se mo ano no asre wahwe ne kase ansa na wanwini ni buo kwabena wanhwe no kase wanhwe ni botom na we no minim se didi ko lo fe ni mu dia anso nyame de na kwa ba asumduem odifo
Wafutu sem ne say obekanta. Ofurisio min kanta. Ntimi min kanta because we dem send me da home. Enya asem ketwa kra. Na said asem city Nyankopon ya duma yesie ye papa wia e ba be kanta. Okay. We are so nu mi ekọ ekwan wo na nim kwan so. Me minim so. Oh, ekwan so. Twi na me kamin kabrofo. Omo no. Ekwan ye ekọ. Minim okra minim ho. Akwanua so afa. Ana menua panyin no medi wachi. Oh ye potus ana amena. Oh ne me. Wo so na atafa ho. Wo so na atafa ho. Ya me hira wate. Yambo mande. Kuna animu. Edika ka chere se kobra emfa. Na wahwe bia matom ebumnem. Ewu bia sa betra gwadi so. Ema kobra ne giche ho. Enye hwi. Na minim se eden duwa. Mema telefone nyam se nipa. Nipa bonefo. Na nipa bia hwe no yi. Ofosio me da se. O de me kantiawa. Ene madofo no me fans kakra. Em me koto me start ne me group wa. Kumewu stars over ne kumewu atasgate pe adofo afrem no menya mfa ntodwa kora nso adofo afrem no more dancing betudwa menua bema menini mi nko na aka ye dwene ebumu anopai so sorry ko hwene dem wo de ko ya menua na obutu no anodene nenso wo SOMPA onya ketua penti na esi etwa so bebeye na mafutu sem ne se etufuoti 220 ene onwam etikopo wo wiase ya na se uti wiase na se akora ka che wo se bra panyini ha emfa ha enko empere wo ene nya kesesem wo de wuntimi nyam hwe we woni eduru ene menua omono ka asembi wodi ka Canada ma adwem wanene osa refre wo se no obi ya pepre no se watwese kan ana watwe aba na okacho se me prawo na wugina ho wontimi nyam hwe ne nipa wo ho a ana nipa ba ko bi enum yensa eba twane na obeye na kaka bensem a kire wo obeye na kaka bensem obeti woni no ne wayi wunsa ye nkyire ye bebele no na wunsa ate enye won kaka bensem bro ho ase ade bia onipa ye bia no wa hunu hyehye ya oto amanim vosi bafutu sem kakram de ma ahwefo ne atiefo kakra ne se ye tufo tie enye wo se wontimi ni wo brada bia na minim nipa ye friend budo oboma mi kodwuso moja na minim se se nipa we wonti obi ntimi nkunda ba ko bia se no we akaka bensem bro ho ase wontimi nkome wontimi ntumedro wontimi nyem sei hey tobo ano brebre ma abato fa futu wi mane moa ne ja hanta asem no onyankopon bi kira bedas odifo po kwabena na wote ne ka ode na futu sem atodwa ne nwe omra sam akyea no obeku o udade nyankopon kata kraka asai 3.1 kumasi hu cha sumla Palestine ana mema wararo mapo kwabena odifo aso ate se mfensi wo achi eni kumasi wo achi nse enti so omna samwa ekoto wo achi mani ebro 30 cedis a mfensi de ne nkompe no se mfensi de wunya 7 cedis kura no ka huro ne hyeto ne ta ho ote ase enti so sa wasa ahoso ya kwantuom ahoso ya kwantuom se ono no tembia no free akwantuom na ba adwuma se hono ko atwa ticket omono so wo krom amakum he ya wo ye kumase boy no fa trotro nti wo ye bibia na osu ko ye bia na wa check ubutum why mfensi wo achi ni kumase wo achi enyepe oh na de o ka wo ni se fensi wo achi ni hwe na enyepe na fensi wo achi ni kumase wo achi yepe Uni mama kum. Uni mama kum. Okay. Anyawe. Katagra kan yenko. Wadaro manase ma memfa kwanya we so na menchia ohenkese pa baako. On se meka ohenkese no a se wa hu nipa kro. Na na se kwadwa bebiew. Bekwa amahene. Ya bekwa amahene omo no. Ma menchia no. Na nipa pa we nipa. On se di dwumadie bi sei na unya ohenkese bi sei.
ma ne frɛ bɔ maba so a na kyerɛ sɛ wadwuma no ɛsɔ ani paa na wonim biribi ɔn sɛ eduru baabi ya mamrɛ yɛ festival yɛ kana sɛ afahyɛ dodoɔ no ɛyera ɛne adeɛ wokɔ me krom kumawu sɛ ya ɔmo sɛ wo so firi kumawu ya me nua no yɛ papa na ntwie afahyɛ a yɛdi no wɔ hɔ no no yɛtwa yɛ akyɛ na menim sɛ nananom wɔtoto nneɛma yɛnkyɛ kora ɛbɛba so ɛna nana ɔsɛe akwadwa bebio bɛkwae ma hene odi odotobiri afahyɛ okay odotobiri afahyɛ ɛwɔ bɛkwae yes 25th November 2022 ya ɔbɛyɛ na nɔpa 10 25th November 2022 ɔhu ayɛ boafo ahemfie na yɛbɛkɔ ɔmo no yɛti a yɛka nsa no yɛ program ɛyɛ ɔhene mpɔn ana panimu bia na obi bia wotie yɛ bia no yɛso yɛmfa ne ni agro yɛmfa ne ni agro nti nana nso sɛ ɛnim katakyɛ wo yɛ nim ɛkwan wɔde afa so abɛtɔ saa me ɔfrɛ yɛ otuyɛfo ɛdumɛ bi kora yɛbɛtena fidie so a yɛ na ɔmo ɛne tuyɛfo ha ɛmfa na nhyia ɛnyɛ hyɛ nti nana wayɛ ade ne pɛ so a wodi afa hyɛ wodi nana ɔsɛ kwadwo abebio awotɔ so yɛ nyankopɔn hyɛ duru hɔ no ma yɛbɛba na sɛ afutuo no ɔho ɛnɛ mede deɛ no bɛnam ablabɔ na ablabɔ no ɛnyɛ obiara na metu no fo abaamu a na abranti a wasi so a wobɔ bra ɛhɔ nom na mede deɛ no bɛfa na sɛ nokra nyame anim nie ablabɔ ɛdi nkyɛn ayon rose abrabɔ ɔbra ɛdi nkyɛn dadeɛ tina panifo so ɔbra ko yes na wusu a wɔn sɛ nkora no kɔ school na ɔmata adeɛ no ɛdeda ɔmo to sɛ ya wode ahwɛ SHS foɔ no especially ɔmo ba bewie ntadeɛ ne deda ɔmo to sɛ ya na me hu saa no a menka nkyɛn sɛ wɔn twe nkɔ soro bonso bewie school no ba bɛtena fie afe ɛkɔ mfie mienu so no bonso atade na ankasa ɛtwe kɔ soro ɔba ba behu de wi asiti ankasa obehu de wi ati ankasa na woyɛ young boy ablabɔ na di na emom sɛ wumye wani a obetimi abɔ ama bibia ayɛ kama amount wumye wani a on sɛ ablabɔ na akɔyɛ bibi te sɛ wote bicycle so wote bike so efiri kumase ɛkɔ kɔnɔngo wote bike so a edu baabi a wobesane wompɛle biem na di wusane ne saa na di wokɔ ɛna du baabi so a wobɛbɔ bepɔ hard wobɛpɛle ma wonantu na bɛyɛ dindindin sɛ dadeɛ no ɛna edu baabi kora no a bepɔ no bɔ kora no a wontumi o gye sɛ ɔtam bicycle no ana wosi pia no wo pia na edu baabi abon sɛ on sɛ na sɛ so ofiri kuma sɛ kɔkɔ no ho a wobɛbɔ bepɔ no saa won sɛ wo bedu kromo no na wusane bon sɛ mflama ne bɔ na kyerɛ sɛ wo ho ayɛ den adwo ɛba saa kora ho fifire tumi yɛ den ewe wo baabi wo yɛ frɛ no sisimude sebia yɛ oda o ka ne yesi yi na osisimu ayo yi ebi nyamuda no tumi pagya wo nsoro nyina ɛda pa obi wɔ kwan no so ɛno na otonya otutumi fo okay yo we na betimi aka yanko yanim tu ho enti sɛ ekoba sɛ edu de din a na wamie wani na wabɔ na enema miensa ena timi bua enipa wɔ abrabom one ye migidie pa ye adwumaden empaibɔ ene enwenta so na sɛ ne meka o hye ne so me hye ne so wadaroma adwumaden empaibɔ ene enwenta so sɛ wo ye abrantie ne sɛ wo bɔ bra emfa wa dwuma ndi agro na wa mampaibɔ so atumi enwenta so sɛ sei na mepɛ sɛ me na brabom nyankopɔn bɛboa ma waduru hɔ no mo ɛna enema miensa bi wɔ hɔ no mo a wodi si wani so abrabɔ no ntumi mɔda emapɛ nsanom ɛne ayonkofa ayonkogro emapɛ nsanom ayonkogro wodi si wani so a abrabɔ no yɛ de ntumi mbɔ because emapɛ yɛ ade a ehia one ehia time obe suspend it ehia time obe suspend it he eya no obi one mo tumi ka se enye oba bia na ye say sika wɔ no ho okay me gitum na saa ba no before so obe ti ase ama wa na obe twa ma wa wo kra wo say sika wɔ no ho na ye atade papa bi a wo hye okay
spray papa bi egu ho shoe papa bi e show OFORISUO wadaro ma eno yere ahaban na eto yɛde sika sika ensanom Bible ka asɛm bi wo se no menka nipa a osori anopa tututu di nsaden achi emwa wa brabo mu kra ene ayonko obi won mo bɛkɔ adwuma no osori anopa na ofrɛfrɛ na mfofo yenkɔ ha yenye sen yemfa ha odi sie no emwa ma abrabo nkoso enti wadaro ma de meka akyerɛ abrantie bi a wɔbɔ bra ne sɛ ɔmfa na adwuma ndi agro no man paibo ntumi no na nwenta so no nwenta so na Nyankopɔn bɛboa no because wo yɛ bɛma sɛ wan fansa nom ne ma sɛm basa ne ayon yɛ den obɛyɛ yi midi sie no me ka sɛm we sɛ bɛma bia te sɛ iron rods bɛma bia te sɛ iron rod sɛ ɔkwana sabro sense wɔn sɛ dwuragu a wobɛhu sɛ iron rods ni tuatua mu fiamfia sei sɛ wunya still bender wo yɛ good a obetimi de iron rods no asa ayɛ asi dan foforo na maka ne sɛ bia ma so te sɛ cement ma no na sɛ du ba bia te sɛ cement wo mu te sɛ cement okay sɛ wo de cement yɛ adwuma no wie ne sɛ dwurigu a no ntumi fa nya hwee biem de obetimi de ayɛ ne feeling but bɛma de wo hwɛ ho so yie a wo te sɛ iron rod okay bedase Arotia OFORISUO bema yanchia yetiefo nyina na ye na wo mu ase abribia no wo mu kura ye mu da ne da ya na mebo mu abaso mu nkoso anya ye nsa na ye ni so de wonom eye ma ye ni pi na SOMPA 93.1 Facebook obetimi ahwe live ho na SOMPA TV Ghana eno so eye Facebook SOMPA TV eno eye YouTube obehwe live wo ho na won so wadwenkyerɛ bia na sɛ won so susudie bia wo de aba na yakenkan de amam na OFORISUO bema na me so me de no me de fa efutuo eye ma wontini yetufo a eye ana watie bi kada cho be ma tie ase no ye be ye adwuma wo SOMPA 93.1 FM ha sei ena wo hya ase de efutu nsɛm a enne yenso ye kura mu de baaye kada cho be ma ye bia wone na badwafo eka bia na afam die bia obeye bia no wodi tu adehye ne atiefofo sebe ya wonom so ombetimi anya bi ede atototo ma brabo ede adane wonom abrabo fi se enipa owe no se wo ho a abrabo ne ya na akwaye sesebi akwada afe na wo tete no se wanya wo bia ma na ntufo na wotena de wotie na wankasa wo de wadwe ne nsusuye eye de ebia wo fi se ye ma wo a wanhwe ya ekire no wo hu se waye mfonso nso ebia na ne ma aka echi enti eya na abrabo na yete sese bi bodedwo a edagya so abribia wo hia futuo se beda ne dane wo na wadodo kama na wanhye ewo abrabom enu nti no obitimi efre no akasa o yadam wasem afutu sam ada ne da modema ye no ye ni so eboa ya abrabom pa na so obi nsusu wo ho a otie na ne se wotie ne tara wode abaso boba enu ano no na wokọ onfa nya adwuma ade abechi ebia na wakoto nsense mebim na ubekwa wachi na futu semu ebia wofreye eda ase wo ho no ebia nka wosa ofa asa futuo na enka wankoto saa oye nanim enti ye ka kire obia se efutuo ye enti na nananom ka ase se okoto se obi tu ne bafo a eya no wagya na de bia to kotodwem na won so watimi de abɔ wo bra wo bia ubenya no na mana tuufo no eya sometimes no ho onenti no ene de be ka kire ye tiefo no ya hwefo ya wonom etie na anwumre nyina ne se ye tuufo a eya na watie na eye Daniel 4:27 no ohine Nebukadnezar bra waya asoche na se asobrache na ontie Nyankopon ne no opese oni Nyankopon pem challenge wo no ankasa ne nimdie ne susuye mu no Daniel 8:24 eka kire no wo Daniel 4:27 ne se enti ohine mama futu onya wo fe na fa wo tene ne ka wo boniku enti sa wo ma nipa ebi abre bia no wonya adaje ene bre edi tuufo no so ma na futuo no ya wo fe na sa wo fa tu kotokuo mu a minim se ne pe bi be firi mu di amaw amo abrabo na wo bo no so no ewie nkonimdie mu ede amaw se de enua be ma bi a ye frɛ no Albert Edufosu wo bo nwum bi se ye tuufo a eya na watie ye tuufo ne se wantie a daache ubenu ho empanyimfo nse ye tuufo na wantie a ukwanti adinte no yesra yetiefo ne se kada cho be ma ye bi otumofo bia ne OFORISUO be ma ba betena na nemu ewa adwa no so omuno asamo aye ono so
ɛyɛ panyi wɔ ha se nom no wɔno so kan ho bi sɔfo Paul Kwabnable wati a me so me hye kwana ɛna owu so bɛɛ ma kantan krankan so edi mu bie kakra bi a Nyankopɔn bɛdom yɛn na wɔde afa yɛ so ama yɛn so yɛde ama mo no ɛyɛ a yɛsra mo mfa bi na ebetimi aboa mo ama mo abrabɔ no so etimi akoye ɛde ama mo amfansi ase no ɛno tie tufo atie yetufo na sɛ wantie a daachi bi ubenu ho yɛkɔ ahoma no so ne ne yafrɛfoɔ enso enkɔ twetwe nkɔmɔ 0551931931 0551931931 0548931931 na yenko enko yenim hello Oforisua bema good evening. Majeso panipa baby a ufrefre ni wudin Me free Nanapia United States from Nanapia. Obakangie. Oforisua bema Damasipa name my Mensuma futu samni se limpa emfa ohun tu limpa so. Odo hon tu limpa so a limpa be mon ta etiko. So wan kata obon hon modene titu anamo esie. Anyanku group bre so emboa mo brapa emba. Nkebe damase na futu amodi amaya na makramo. Okay, hello. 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 0554931931 0548931931 Hello. SOMPA Hello. 3.1. Adumo odin ni baby a ofrefre Obaya le kase. Obaya magazine Ohine ile bisena won sabi. Ohine Obaya na wafutu sem ne sei Bitu fele se ye se yo. Ni kan dia wa sabi obi a ma woni so. Kinya ko podi adu obi a ma woni so. Ma woni mere obi a tibi. So yes na ebe boa. Okay. Hello. Hello, Mefia o. Mefia wafutu sem ne sei nwumre You swane. The foot is something say. What you are saying is so Jenny Paddy. Just a Gianni is so I as a sanipa. Two TV is so Jenny Paddy. You go over here, Juma. Also, Minaya Juma chant me, Jenny, the evidence for Obi will be about so I Juma 5 years. Last so that's all we are about. So, into what you are here, no one to show Jenny Paddy said the man to any kind, Madam Massey. Bye. Okay. Hello. Hello, Oforisua Majeso panipa people here at Moonlight. Piero yanko yebre no Oforisua ni na futu ni say ebi atene sakye nyina nyepe. Because idea of grass and a cookie to no other cookie to be ejuma. O ban ke wa futu a ufiri ma de be kuri. O ba o de e ko na po abay abaye yon ko na ye wo no o ko be tinaka. O kwa bonjina e adu barako en ala edisi. Utia nye ya omo no ko ko de tv no omo no da bonten. Ana se no omo da ona o tatro. E ju ba ko mo e fa o ma yon ko. Actually, when you saw the paper, after the body of the it died of the book and the book. It has say Piero and a kind as a moonlight. Now just say Upia Bontia. Bema social mammy Bucci and 1 3 a deep bequaco yo. Hello. Hello, first good evening. Good evening. I saw my friend Mateo Canada. I used to probably book on back. Now they say who can I can say? You can have a sale. That's a water. I do it when I said for the put some of the iron. Oh, yeah, dear. So, I want you to go. And found you no pet. Said they're not no kind. What was so be said, and I was from the head of the money. Women the bottom, let's say. Wouldn't any bottom? Only the bottom. Oh, yeah, dear. And you have to keep up a comfort. That. Yeah, check bottom and sana where did they do I hear by you? Hello. Hello.
Hello. Good evening. Mpe Nipa maje so baby afrefre ani udin. But I'm going to tell you money. Said the music and me share with the ponya. Me facho me share me about the fan of the and my infanta. And the American is a if you say no and set young if you are so will be Biana Martin Ye. Said the way we are be the written upon time out. You are getting to be so good on me to then do your more. The Muslim to Katana. No, okay, for any 2 nipa so nipa be doing shamo. Hello. Hello. I now free udin. SOMPA 93.1. Hello. Hello. Yet you Mpe Nipa. Maybe some good Jo. And then I'm going to see some more now. Abrabono, I like Bono. The mom how there was the most I can amount. Oh, there are what the system from us. When to be a mark of everything, I was making people who did the I don't know SOMPA 93.1. Yefa your last caller na yemfo frɛ no nyina emfa ensia. Hello. Hello. I'm so me de kwame. Me ka se fe bo kwa. Kwame yetio. Me so me futu so me ne se Iiasem we suro nyame de suro oba. Wo dia no. Yeah. Suro nyame ne suro oba. Yeah. Na oyire wo ho. Me pa cho me me rejai. Ansentia. Na ko awade de na gu ye. Ensempi so you obi din watabre. Emunsem de do so yi pa tina medical kan di kansro nyame. Jo. Suro oba. And ya fabra na ye twel na ye hwe ekwampa ebetumi afa so aboa wo. Mati. Suro nyame ne suro oba. Inki wo mu o. Inki wom papa. Aha ena efiada bia no wanhwe yi a efiri sa breko no wo so wafutu sem ne sei ejumade bia ye hwe ne abegya atum sede be ya wo so wafutu sem bia wo de bema no ye tie na obi so tie no ebema abrabo mu ayemre kama na abrabo no so atumi akoso toten pa. Aha aye SOMPA Studios 93.1 SOMPA TV no SOMPA TV no amanfo ehwe papa na SOMPA ba ye omanfo ajatum twetwe na sedi omanfo asi aje SOMPA atum no SOMPA no na eduru baabi na omuhu saa na omuka SOMPA na de akatua na ma womu a omse eyampa edise muji akatua pai efrise mo na mo aba na mo tretre na modi afutu sem esefata ede emagana fo ani wiase afana se afutu sem no ekoso abo no nwotwe ewo ha na afei ena yema wakwaba ede waba SOMPA TV no so no nwotwe abo apa ho sima baako ewo SOMPA TV no so na enne no yesesa yensa kakra na ni nyina ne se woso afutu sem ene sei yegya tum ema abadwafo obi ade na futuo ebai yesesa yensa ekakra kufuru bufu mpa bema na asa ya aboagye fosuo me so me de mafutuo bai yegyai ema yafrefo enso bam na womoso ade omafutuo bai woso afutuo ne sei efiada bia dwumadi a yebegyai atum efiri na wotwe a yebesim no fiada bia woso wafutuo ne sei yebema obi akwanya na de so ka kire ni nua no watumi aka kye no anya atemdidie so womra samoa atrase sa no difo pokwabna age na adwa wo heneyire mame yeboa akua asua mabronya oya ono so atrase a enya asem keto akra na fiada bia chief executive producer bema wusu kantankraka wono so age na adwa enya asem keto afiada na efiada de ehuhuru na pai efiada
ehuhuru na pai seta timi huhuru pai na sɛdeɛ dwumadie no asia yɛ no na ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ kuropotwedi ampɔn basa yi adɔm na dawroma ɛna ama enwoma atumi ɛkɔ nkan saa na sɛdeɛ dwumadie no sitie no efiri na wɔtwe ɛyɛ baba bɛsi mu no kofro bufo mpa bɛma so keto a wɔyi pɛbrɛ dodoɔ no ani dane so atwɛntwɛ kɔdeɛ wo a yɛtwɛn nansa na yakɔsa bɛma yɛne no ɛkɔsa yɛnni nkogo bɛma yɛbo afarikata kyɔ bɛma wɔno ɛna na dwumadie wɔyɛ sahene wɔwuo de ne nsa nwunwunu to no so na sɛdeɛ sikɔbae no ɛgye amanfoɔ nsɛm wɔ asantema mu ha ɛgye ɔmanfoɔ nsɛm wɔ Ghana mamu ha na wiansiafo na nyina agyi hoo sɛ ei onimdifoɔ na akoi ei yɛnana na akoi ei na hwan pokura ɛna wɔde yɛfutu sɛm ɛbɛba na sɛdeɛ adeɛ no sikɔyɛ yɛ no na awreho na asifim ye pa na yebu na esese na wona wotwe da no eye yawada edi anim 17th November ena kofro bofu mpa bema ye gene betu mpam wa sokoma pon ama amanfo akoma na nidia etwato na emom hey eda no beye huhu na ye besrese obi biada card bia meka no nsabia no onfo nhye na adwirim se yetu ensa afre no ye na mafidikasie so etu ensa afre no se eda no onkoye moa efiri se ade to wani anya wa na uye ena baakofo enso wuradura egu eno nti eda no omumra sokoma mpon nansa debra sokoma mpon hene ene trawa media ene abusua emrate hini firi mu etu ensa afre na waba bekoye moa ewo sada no na sada no de eho ena yekɔkyerɛ sɛdeɛ ɔdɔ esitie ɛno nti yɛto ansa afro sɛ bra na bibia enkoso tɔten kama pa na yɛnya ahohoɔ ɛwɔ ha yɛnya ahohoɔ ɛwɔ ha na ahohoɔ a wɔn aba enne no ɛyɛ sompa mrantie hene yɛbo afarikatacho ne fan club ɔmo ɛna yɛnya wɔn wɔ ha yɛne wɔn ɛbɛtwetwe nkɔmɔ no na sa fan club we eye emrate hene ne yire ɛna ɛte fan club we sɛ wɔde bɛboa ne kunu dwumadie na enipa abam ye pa enipa abam ye pa enye asem ketwa kora ɛno nti enei ɔmo aba wɔmo de ɔdɔ bɛbu odom wɔmo se dabi sɛ ya masi bibi ankyerɛ wɔ manfo a enye papa ɛno nti enne no wɔmo de ɔdɔ bɛbu odom sɛdeɛ bɛba nwoma akɔso tɔten na yɛnyina da yɛtumi atwetwe nkɔmɔ ne yɛsuesu adwene na kwampa yɛbɛfa so a da ya wada no yɛbɛyɛ yie no ɛno nti ɛna wɔmo ɛbaayɛ mema mo nyinaa kɔ aba na mo mpom te sɛn bibia bɔkɔɔ deɛ mo anya bɔkɔɔ saa mo som se bɔkɔɔ chairman mpom te sɛn nyame adom bibia bɔkɔɔ nyankopɔn adom yanko yanim tia na mo bɛbɔ mpaye bajo yanko yanim ade ba na demo aba be piem enne Iiasem Mpe Nipa dwumadie nso yi yo ofosuo de dia be pia ne se eye yana nam lantia hene ti ase no aha na odi ne dwuma na ne yire eye ma Harriet eti ko de tai ni kunachi eye waza fan club enti no yeso so ye nyina de ho bedom ena ye nyina ye adwuma wom yante kutame yante jame ena nana ekra ye ko ensiedo enti ne sese ne hu se aye no so bemben so SOMPA 93.1 se bana ye no abedin nkomo ba ko mienu bi ba ya yamane ya mejina Iiasem Mpe Nipa ye crew ni nyina enem na mama mo akwa aba ya je so so far no mo nhyehyɛ ye ne sɛ ayie ye nhyehyɛ ye ne sɛ nyame ya adom a eye eda efiri ukuada ede kosi eda memenda efiada memenda ebe ya yie ni de ye nyina ye ba abetai abusua SOMPA eye 93.1 kurani ene sompa adwumayefo achi ne nyina atimi akora ye na ewo ekwan papa so nti adwumadie bedi bia no fa
dwumadie no ho efiri sɛ opiare na nwummerɛ edi kosi bibia wɔ sɛ yɛyɛ boa yɛ nana bia na abusua bia no yɛayɛ prepare yɛbɛyɛ aboa ɛdamo ase maame Aja. na ho te sɛ na dwumadie bɛ na odi no okuo nim me de mitofu wom sa bibi chia yɛte metene no ɛna ɛyie nso so baa yɛ nso so t-shirt bi a ɛyɛ bia me na me odi anim a me yɛ nyina mo de t-shirt aba ajo ene mama me wura ho pa o me wura ho pa but biara pa enti wo na utufu okuo nim yɛ tufu se bibi kɔkyewa ɛsɛ sɛ yɛte no ne kwa so Berlin ye Panipa enye mbresa nenso so eja asante kasa edin kura yese boko Berlin nene mo wonante se ne sei yo vozu endase ene muhu ya ha yenso so nante hini WhatsApp group for ye ba ha se eja yie no pempen so na duru ho ti yenso ye ba ne de odo abebodo ne ya ba kai amanfo se nyame ya aduma ya wada e ba na yie ne ba so ndi bibi kakra yenso ya eja ye no mu si du dwuman ye de ba ye se asansa fa de ya wade kire ana de ade ato na ni so ne ono na eyi da ye ba ya ye ba pe nyina nu nusuo na emom ekuo nu ye ya dwe se ebe bibi kakra ne ye ne ye ntimi nye enyimu mfirim enti anyumre de ye ba ya dwumadie kase dan nu ma aja ye bedidie akire Asem Mpe Nipa abedwafo na Asem Mpe Nipa de oyi efirim onye yie esanse ku amwati Asem Mpe Nipa ntina moteye nyesa na emom se katacho ba mani ho na no nkyesa Asem Mpe Nipa ntimi konkonanim enti na ne kwaso amuyi efirim a enye yie se de wasi aka no na bele de adwuma na di no konim me so me organizer bobo adom ano na eye wabobo akosi sei eye de se e fa ye hu bia de ntutu e bia se ye bia yegusu ayeye tinsi nyankopon so beta ya chiama nkunim dia ba de nyame ase Panipa wo so ba chawo mi so ye frame yimano asana yima beka san ye besro manfo se katacho ba man 88 na ye bo afari katacho ba ma ne fan club a ne yire te ye se ode eboa ni kru dwumadi a wodi ewo SOMPA TV SOMPA FM no womo ena ene womo aba no na sedie womo de womo t-shirt na aba no efe ye papa ya besra se wo be ko YouTube no eye SOMPA GH eno eye SOMPA Ghana wo kwa YouTube no obehu dwumadi a ye beye ni nyina sa na wo ko Facebook no so a eye SOMPA 93.1 wo kwa obehu Asem Mpe Nipa ene sedie omasi aba no omo gya ya wreho kakra ima na so di dwuma bɛn me ba chawo me so na ehwe sikasema ewo ekuru na ede tutu kan fori ata no ye mani brewo enti yeso na ehwe sikasema no a ewo ekuru kakra wo mo ho ewo ye hu mi aminim die na wotwe da mo bɛyɛ enti enye me nwanwa sɛ na wotwe da no aye da mo bɛyɛ amana bro na wotwe da minim de mo bɛyɛ nyam ko bo be hira mo sa akwa no so na sɛn na wo ka kyerɛ atiefo o kakra me ka kyerɛ atiefo ni sɛ eja yesi eka wonentina na account nti yesre atiefo sɛ obia fa edom emebodem yankopon ya adoma ya wada na yemfa wodo enye ye papa na eyi na yenkra na chi kama pa na yewie nso ana yewie ekonu so ehia nipa bebre Asem Mpe Nipa so ehia nipa adom bebre ewo ajo Adana chief executive producer wo dwumadie so bema usu kantan kan kra ye ne se ka ye ni mu behia na ye meeting enti no katacho bema yi na chi no ye behwe na ya kwampa ye befa so ni ahyehye nwoma ni atoto if sentifu ni wa apegyafo ewo ho chairman wadaroma dwumadie soronko bi wo ho me ba chawo ane na majo adam so nya na anyo so be ka senti ono afidie waje so afa ofo ye tie ne se de ye nyina ye nim se ye maame Harriet ona ti ku ne ta ne kunu achi no enti ye wie dwumadie ne t-shirt no ye de to nim se ye koye t-shirt okay pene so enti no ene
yɛkɔ no hɔ kɔkyea no nti baabi wɔ bia yɛkyea no ɛde deɛ wɔ sɛ yɛde ma no fa t-shirt bi ade ne de ama no okay nti no mpanimfoɔ sɛ yɛni nam ɛnyɛ gya nti na wɔ sɛ ɛyɛ sompa adwumayɛfoɔ yɛ Iiasem Mpe Nipa crew no mo nso so yɛde mo t-shirt ɛbrɛ mo anti yɛyɛ die ni mo de bantam kwa sɛ kɛ hyɛ kora de twɛn mo t-shirt no WhatsApp group PK me nso saa ya ama mo nyɛ saa anwoma no wo hwɛ wusu afu ya osuwe no black na be fiti o because wo afu no wo wenim efe mo fa camera no capture my WhatsApp group wa obakunafo eteye de support to katacho be ma dwumadie e wo Sompa FM Sompa TV Iiasem Mpe Nipa dwumadie no na yetrim po nyina ne se ka t-shirt ya yeyi na kiye na ye de abie kuro na no nanso owu kurade akwanti menye na ekwo ho behia se t-shirt ye beye na ye de ye katacho ye na t-shirt ni ye besa ye foforo ye ni wi a we ni ye de anameboa awe ye de e wo se ye kire wo domapa ede ema katacho be ma se de kro bia sante kotoko kan ye no se samai wo hode a mi wo gidie kase se katacho be ma ne wo wodayim a wo hu de ekoso na nso so se wo kaso oba nipa te bia mu a enye yie sanse ye so da ye hu no ono asemi mu ye fansa kame be wo do den sabe kan no aka anye se ye hu no pa enu ti no ye nyina ye ma ye ho kafra ne kose ni emfa nhie tirim se sena katacho be ma de wabeye bi be ma beye bi o wa me ni nyina enu nti magina kuofo anam se kakra katacho be ma ye no ye ma ne mo ene hwo enu nti no maadwo abekasa kakra ma ne kasa kakra da nan kuofo bi busan se maadwo ano uso ana so wanyina so na me de me akofa asem mehema no o ebia no yo bi yire kofa asem mehema no sremo a adwo me mo akwa aba mejo so amwano nya den se de ya wugina mfikira a ukasa no a empom te sei asem keto be na wo kan efuso obedu studio ha no ye kase man kasa na ye ni wani ni ye kakra me kan sa me ni nkan chai ma me harriet ye bo afere be obi a me chai oni me nyan keto ni nyina in fact anyu me ra ho pa but de kan say ye ma ye nyina ye ho hyeden but kakra me kan say irade ya adoma ye nyina enim say Thursday ene ye kwa akoye yi no nti obi biara wo wa chichiri ni bench ye bia otie bia no ye nyina ye mfa odo emebo odom se ne be ya ye nyina be kwa akokra ya papa katechew achi na bibia aye kama okay enti ebre ne de aye adwuma ebre ene de ye adwuma enuti megina empanifo anem Trawa Media Company Limited enkanka the general manager ema dwumadie Tofia kwa na mede na ase kese pa ama mo se katacho be ma mo antumi ama mo yira mfino na mo anyi ni mu ebra din seyi no eno na yehia moa ebra din seyi no ena yehia enipa emwa ema no ye kama pa hwia wow na dem ehu o na medika ka kyam se kumasi ehu che kwayem medika ka kyam se kumasi ha ehu che kwayem krede shi kata chobe manenie nanso owo kurade enkwantumi enye yebeda wo mo ase chairman wasem adi twato asema ye di twato de se nyame adoma ekuoma eye edaya wada ye nyina yemotwi ne yenko aspromampo baby di na atweda na yenko ye na yie ema eno nye fefefe na sede ye dwumadie ne tie no ye gigi bibi kakra ye de be ye na yie no ho niema enti e be sere se obi a on faade ntobo ama ye bia no e be gina fidie so asere se ye nyina ye mfa obi a mfa ntobo amra na WhatsApp group no mododo be sen WhatsApp group ni de ye doso WhatsApp group na ye ahodo miensa miensa na miensa no ba ku bia members be 300 plus
Okay. Na just be 900 there. Oh, I see. Na just say ka 1000. Aha, bi wa kwantu mu bi men Kumasi ntina ya na tere bi a na ye wo Kumasi ya na ya na ama no ayesa no nti ye doso ye do ye doso pa. Okay. Say Nyankopon hye ne ho animonyam na ye kura ketechew achi kura wi a ye behwe se ye ne WhatsApp group no ebehia na ye din komo efiri se mo akere wo doma papa ama ketechew bema wa bra wo ba SOMPA ha no mo ani ne ho agro kura ye ko computer so adwedie mra dia ka nyina ye mfa nkamo Odofo me mawakwaba eba abe heba clinic ope ayasabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hu dwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na nia eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumasi wo betumi so afre ahomaturufo 0243 345 392 ye honhum and obi de yade ato abrabo so amsebra abe heba clinic ebebo abeba matia kanso Obakus, wouldn't miss our bra panyin na Iiasem and no ayantumi anka o. Ye bono oba se chichina. Won Konfanko, asem wo mu bibi pa wo ho. Me de se bi nua ma no ne makasa. Wonse na nsan ya no waka ne sisi ya ne ya ne sisi ya ne ya. Enye ne sisi bibi pa e na ekoso. Omware foforo se na ntesa. Na madam fo won kan kire me. Na se na die wedi ya Iiasem ketu e. Na na tiefo, obi antie de me kan yi. Ba ma duru biribi a ese wo ye ho aduru. De ma ni je ba no yira wade mu. Muaya ne ye simple kra. Adrubi was cement about shop asokore mampon. Your friend cement vital herbal mixture. Ni nsu ho ne topa yeso ho. Na sadre mema nyina fra na gan. Mema dure fra na gan no eni hammo. Wo de yan sa wo no. Wo pa mema dure fra na gan bi ato a. Ebi was asokore mampon. Cement about shop. Eni mia eto bibiduro ni abrofo dodo no a. Sa wo pen dodo atu a. Koda ni farmer. Colinac, Misty, Apidank. Presa number C 0240616061. Mema dure fra na gan. Mema woni mfie du nwotwe entumi numbi. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand the chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check a Countess, no quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a Countess, no, and you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Hey Jack, there he comes. Yes, but I say, now what him say Ghana dear, the biara yes summer, and a weekends biara so yes S-months. Guys know what's up. Hey, you trodo, and to say yes, yamu say ya, na oyirka yirbites ninimia aron orange spread drink. Ama say no aye different cry. Me love that. Nana Kodom Company Limited in San Nunu. Sent no ye too much. And to say a year our dear abedin to a year and I upon to a piano. Or you can repeat us ninimia around orange spread drink. Massi no call quick. Minia GB now so foul taste. Babom, or you can repeat us. See now your difference. Around orange spread drink. Nomini Yansem, one Tom Mpe Nipa won in fear do watch and Sessa open for no FDA ABOAGYE a dreading crash at 2. Jesus, my Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me, dina ne odifo Samuel.
wo menhia ahemboboa no ejaba family house ohu haunti ena mami gina ha ohaw bia eda wo so se amane na eda wo so eka ena eda wo so yale krankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wo ana court asem na ase eye die da fam so ama wo wa wo hweme no wa ye nhira drane odifo Samuel akwankyerega. Okay, Iiasem Mpe Nipa jumadie ena waso egusu awutie na wohwe yen efri SOMPA TV no eso no na kanjin akalan water ewiye brem ensu a abepiem ewo Kumasi kroduam ha ene kanjin akalan water ensu we agene ho sachire me na o amanfo atu aguso kanjin akalan water no said amanfo si atu aguso no na enwanwa papa na wanhwe ye obeka sensu oni kroma kanjin no atu agu krom ha papa na amanfo si atu aguso no ama sikasem enyina amanfo oboa no se hwe ye de kwatonsuo ye de kwatodro na kanjin akalan water no unum suo no na wo sa yo ho adro anoti na doctor woto wo bekese to kanjin akalan water nennom na eko ni paduamu a ya de bibire bia de wo ni paduamu no ebetu ase na de ama deku umpe we opade 8.5 9.5 alkaline eno ena betumi asaw yade enkotonsuo bia na nsu awieye brem amanfo agiatum ewa santimemu a eye kanjin akalan water kanjino ko na kanjin akalan water no adansidi amanfo edifa ho no enya asam ketwa kra odofo enkotonsuo bia enkonom kopa yare ma ho enkotonsuo bia enkopa yare ema ho esanse ensuo pinu a ewo dwaso no obenom no acid na sa acid no eko ni paduamu a esa koto yade na amawo na wo mu kura na wo ye yamkuro osa no wo mu ennom sa acid no kokan ho a odi aduane to yamu amane wanfa bi so antumu amane sedi oyam besi adwa wo no eno tini nyina betumi atwa nom kanjin akalan water yeyi so bi afrifrigi nim na fa kanjin akalan shishem na nyoma enkonkai enfa emmaw abawa urutu akwantepon no so eho ena kanjin akalan water omo eye no yefra kanjin akalan water ewo ahomatrufo iso 0241 449191 0241 449191 yes sayenso ni yes sayabrabo ni nyina bewiem dia eye kanjin akalan water ena ebeboa pa VR Education Center na VR Education Center wono ena sabre woboa womu a womo antimi anko suku kura oboa womu ko suku womo san wokwam esa bibinti school fees ketua bia womba me womo papa nya ntua no ema womo brabo ye basa nanso sese no wanyini wo ye adwuma boa wo ho wa boa wo ho ko na kofa abosuminsia ekopesire si twro ne si kenkai said ya be ya twi bible no ubetumi akan brofo nketenkete bia egu wani mu ase no ubetumi aka bi eno ti na VR Education na ni abre no na woto ne safra se waye yire de a teacher for wonim de pa a wo mu wada je e wonipa ho enipa de kirem woto ne boase abede ni nyina wo kyerɛkyerɛw efege ni nyina se de wo si to ne boase no ebema nwoma konkaya ma pa yese krewo se bo hwe kona kan VR Education won kyerɛw busumi nsia pepepepepe abrepo methodist school primary ho eho ena wodi ne djuma yemfra mpanifo wa homa yiso na esikasem bia ana eyenkomo bia ubedi na wa hu nyoma pi afa VR Education wa yatumi afa ayu asotre 0245690834 0245690834 ko nekosua de na dachi akwama bi ya fra wo basima dachi akwama bi ya fra wo krakche Nana Kudom Company Limited. Hey! Adia den san ye ne yefan so onyewu. Adia ye den san ye no
yɛmfa nsuo nyɛ na ensa wobetumi edi ato party ensa wobetumi edi aye wayi no eye Nana Kudom Company Limited wo yiri ka yiri bitters na wodi abadwa so no Aaron Orange Spirit drink na wodi abadwa so no sensa way ensa way ono ma timi tibidi papa na ensa we hangover nimo hangover bia nim na appetite no apia tete no ono mu a utumi tibidi printing plantain na watia di na nyoma akoso ama na Nana Kudom Company Limited wo force kokoben wone Nana Kudom ahimfie no ene di hwani mu pe anya yira kwan kra udu force kokoben a odi oso pe Nana Kudom ahimfie ho akwala akro be so nsa na wode wako na wo pe ne dodo atokumasi kropon mu ha okọ Dr. Mensa kewa afam ho ubenya biato busu se chapo na Atonsu High School Junction eho na bonus spot wo okwa ubenya biato enya yira kwan kra Atonsu High School Junction okwa also pe bonus spot ubenya bi ato o photo spot ewo timatimase eho so abuso se cha na etimatimase hono a eho na majua spot so wo ko ubenya bi ato baby aton sa tunsa ewo man mu ha babia kumase a ubenya bi ato yemfre Nana Kudom Company Limited wono na de oyirika yira badwa so ono ana de Aaron Orange Spirit drink abadwa so yemfre wo mo ahomatrufo so wo mo ayen na yetimi enya bi kodi adwuma sade se na efata aye bia no se unya sansa we bia ebabua amwa hoho ani agiye papa 0541 688366 0541 688366 and 0240 692855 Yakopen sani binto na enyoma emwa ye papa Asam chechecha enne yebe tu nesre enne abasa enne se Abrantie wusi krom honno sede yeta ka se wo ho na wi akokọ na ni abono ababa wana akohia ne ho fa yie papa na ababa wana wanka no kra nkyere wo kunu na ne kunu kokwa aso onya mai na ne kunu na kyere kra no krom hono sede mema no atuagu ne ho fa yie na wokoda ne dem honno na wunsuro na ho akohia se wobetia si krom na akoda wo ba wonim no dem ana se obekwa akoda kro no masie ye de na hwa ebeboa wo krede asem a eda prosono no eye wolaje ana se we bekọ imba no eno ene asem a ene yebe doso na yede ama yetiefo no mo so afre na wa kire wo madwen abrewatia ofoso bema asem eda prosono no Abranti a wasi krom ababa a wane se wo kunu so oni kunu akwa akohye ho ene se obekọ akwada asieye afoso be ma se uwu a asieye na obekọ entinka me nko amadwen die a nkakoda asieye preko okay ai oba bi tu ne bafo se onhwe ye na osuro nyankopon no de toso mienu a ade a wonsuro ne ma Ema ye nipa bi a ofoso be ma mehyemu bi ebinom sebi wonom de dada emema owokunu pa so oseme nwade ye obi wo ho ne boy se be se 4 na wo ho osi wo hu abranti a oye ho a wasi kuro no mu de onim se wono so ba begine samba woni nchen oba betwe na di enu nti no be hu an se wakwa akodefe no mini boy mini way miwa na odi omu nyina asie na menkai a abrantie bi ahafu hwidiem empotem ho baabi achapa be 93 mu ho odi force ko edwa ewo ho na sede ya na mrante kwa wono musiso a wokọ ya ba ya ne ho ofepa okohia no one na keka wo sole okọ ho a ene no akwa wo ho okọ anu akoda ko oba da ko okọ ya wa ama wakọ ya akoda se na baba wonu so serious boyfriend on na hihya awade ya cha say ababa wonu ye memasem na guy ne ko kan ye nti no wadwa kakra no wote ne ba bi no no so te ne ba mi wadan ya otim ne kulampo na
oje mema wo mu no eye saa be ma no ne han saa dan ne ma no abranti a okwa akoto fo so ne na fo mu tu ne fo kwabna hwe yi o kwabna ba ya akoda ne nchen hwe yi o ye de ya hoho okrom ha o da ko pe ebena da bi ya de ba chi okua da mo makogo so dwa akoto aso akodi wo mu dwa akoda baba wa ne nchen ade chi ye no wa ama ahomache omai no hu omu sole yam nantia no omu ne na ma ko dwa no omu sore ya no ba bi omu da no wo mapatas no na abrantia ne na hobi don betia ne hu yakuma abrantia bi ade ato ase nom na areho sam so ne se akokọ ba ene ye de ne to ne nchen ye de kro no ato so eti wakwa se ne boyfriend ababa wo ne boyfriend na wo ne tie no ena se wadi abrantia ne ntanta saa amonita da hu se eda se ni da sei ena ya no wo ba ho ena ono so de ne na pamfo omukwato hye no so no omubro na ena omukun no wi akokọ ba ena omude to ne nchen eti sa abrantia se Yaw Osei wonko anu ani so aboa efe ukokuro bi so wonim oba na obi okura na Facebook ana se wahia no ba bi ebia wonyane namba na o chat no be wan se mete ya se nom no wa man direction no be wan se wakwa akoda wo wokoda wo se pe wan hwe na pono no ya ba fudie ni bia na de na de aye yampoma ne dan ne de a ene wa wie ya ba enti me pa me de ofo so be ma abrantia de be kwa akoye saa se ode koda oba bia onhia ne pe onim ne pen na da ko pe okohia no na ko hia de wadi na chi ede na ko hode ene nka ebe ya ma so be kwa akoda asieye fi se uwa edenya asieye na be kwa akoda na samwa ene chance na ma so stara no ne ma bia oye no ase no no ofoso ebe betama be ma ne se obekwa kwadansie ye fi so o ya da wuta ye opewu ye be ba eti o dia obema no kwadansie ya ebeboa ebeboa no ni kwa so koda oba dem sa obekwa kwa nwa am ya kwakwa bono aye na ya kayaka de ebu akura ne de na de ne ade ewura obema ne to ne ade kayaka de ebu akwa etimi twa bema ne incidents bebrebe na asia ye betimi de eno aye ho mfato nti mepa me de ye se obi bebo amu waja onide waja into the fa ho kwese ye wokwa na samafo no ma anya ohwe na ade echi katachi obe ma besie udunza etu tisu na wuti tuaso a praise the lord wada onyame ase se wuti nduaso so na samafo ana se abosum nuasa so na beba ho abemene wa eye better no de cool one echa se ubekọ ababa wada ma sabi obi ababa ye oyakayaka de oye dan obewu na anya dasie ye hopreko de koda hodin na ohene yira brantie bi na krum ho no achinyidie eba se obi obetumi akọ asieye na waba na dwono ombebo na baso ache nade enti omoma no franka flag se wonko ena etwa to pa wasiye no fankosi so enti abrantie ne kọ no ofura ntoma enti we na wabone ho modin a akọ ena etwa to no na wade flag no ana franka no esi na no so no na ne ntoma no awo dua ni makọ akoka asase no so enti wo dwane no na wo twene ntoma na jeze ne ntoma so twen eso ye ono ane sum ne ho video ase yesu ohu o na ba enti sedi akwa na ntimi amfa ne ntoma na amedru fie no na chese asie yesu oyedai ehu enti jami nso na nyi obi ana so da enti asie yankasa no ma me ebo ho so ehu kakre ehu na mo de ba kwame ayo ayakayaka da oba dem so de ehu oba de se wonim ne kwala se den ne dem eho de ehu me say me oba na me ka kire oba dem eho ohu oba we de wonim ma bi ntia onka no kora nkyira ebi kura no ne kunu kura na dada mu ho wo ba ho no ada no aboamoa ne ntade ne shirt ne ado o de egu ne ntoma mu akyekyere aje se ka na wo free ayi ye friends asuo ho ba kurom a first so na ka anko ho sabe matena wa me na na matena ho a na ka anko na nti wo ba oniema no ebi wo ho anu akyekyere ne dukum na esu tere so ebi wo so a kentenkui ne ade agum na kyese esu na wo de twa kwan na wo de ba de wonim ema ne bai se sabe ma ne niema de agum sa na wura dem ho so bibia baka se oba ne niema nko na ho so na be ma no niema wo bo ne do bo ade akohye baabi kwana baabi a wanhwe ya wo hu nti no ehu afakoda sie ye pleko oye dan ya wo bewu odifo
OFORISUO ala tenika se oni amacha oni omaje e kire se tofia kwa ala tenika se oni omaje e kire se tofia kwa se me kwa dasa mambo mpaade oni omache azonko minko na obi nkun wa wakun obi nkun ba wanka sakra wakun dada sani ema we miru nyine ehu nanso eye better sa baba wono ka wanhye no ana ekunu so enhye nachi ekunu enhye ne yem ana ekunu so no wa wale kra no wode ka wona si wo ya blante wo ya hoho ana wo hia baba wona no ho fe ana wase ne pe onu ane dan ukun wade ne besi eye order bi da wo dade no said the samampom ye order bi da no sa no ba da mo so ye order bi dai na wo ko ba ne da mo no wo ka se ye easy ti esa se wo ko ba ne da mo se medru krum wo na me ho se ma ko hia ababawa na ma se ne pe no wate ase no se oni kuna how se mi jara ma ne ko esem ko dan dem sem ye wo anamba chombwa osame ko na mi yanka se mi ngui na makosa mampoma akode obi naso ada imitiate tebi mi nko da se mampom me da oba ne da mu ho amade achi mi wie dwuma ne kura bia me se atwa nkoro mu ankasa aka ho de besi bia nsi eno de wonya feelings kakra na de kwa asamado se basi ne kunkura da wonya feelings kakra na de kwa asamado ntina che so de obeda oba ne demo se ube ukura no a wate de kakra oh na de bio mi na oba ndem ko de samampom minim ana nyame adomasia na so oni kunu ana makeka na afa ana wo se wo dan onu a nanim de esi ewo nim ni pedo so okunu so oni kunu enti mekokoda ndem o se mi mara mekokoda o se me danam juju me ho to me bua sidi nkomo kama esere twetwetwe huri para so buja mani sinyina wo so na me dana ho kama ko da de na matodi se me dam para so eni kwatem ko da samampom asen samampom do mo mawu da ho dada o katache na ongu so ayesum ye ho afidie ungu ya na no ma bi ongu ya ye ne statue mi duro mi se masamubu ye kuro mo se mubu ye ne statue ancha kura ye bubu ni nyina chikura wuyi na goda samampom ne na hawo de na so wo hie no se wo shekawa o kunu ana akoda ndamu dia ane kaka koda samampom na wo de wo so ni kunu metuwe mi ni kunu nko na meda na wo ma mi ngu na so ma mi ewa mfa mai etu ye be mana so be pie so akatachi to yirefo emfa ba megina me so ani ye se tu na de besim so no anase kan ye nyina be pre me nyina ho se twitwa me da bi se me jo se twitwa me de me nyina ho twitwa me nti me de ye se makokuru bi so na makohia baba na ho fe na baba wa ne se oni kuna oni o mache mekwa koda oba ne dem ho okay amade ache mi nkonkoda samampom tofia kwa beda hwanya feelings ameda hwanya feelings okay ebe wu na mewu ne kama omra samwa beda sie ye ana beda oba ne dem ho FORISUO mamencha msasaka ko saka mechiao mamencha ba FORISUO mankwa nana mechiao nana bua basa nana mechiao otumfo nana buasia nana ntwi buasia ko otumfo cameraman nana nso mechiao mamencha S5 adwumayefo nyina SOMPA 93.1 the S5 channel CEO no nso mechia no amenchia me bra ene yeko weekend ntina mamenchia me bra omahene bra no obo adwuma yaw na sanchani a woye na santimema ya zanketwa omahene bo adwuma sanchani a woye na santimema mechia na manchia ya adwuma ko farbai eye DJ Tofia kwa
mechia no menim de ntia meka sa mechia ne pa kwa bi so me hu manager sebe na adwuma efo ayete se sebe mpraduasa obi ne niwia wenye manager fra wasem de ntia meka sa no yakoko baabi bebre so baabi ne ka se manager fra wa eno kwa wan wi asabu beja na egu abla onye bone bia na ahaide DJ Tofia kwa oni atini asetra papa ya bompa ya se Nyankopon hia no adwuma efo mpanimfo nyina obi bia na de ba ko ne se otena nimo Tofia kwa otena nim papa na o kan waja nsai adwuma pani ko farbai ya sebe CEO wa bi adwuma yi ama sebe me ne o mienu yensa koya no ya me hu na edwuma bia na oye mmobo e wo kwan bi so enti ameka so oye mmobo se hwe ni padom a sebe gu ne na ase na enamono so nti ne nyina nsa koya no saa na nyame aye no menua Nyankopon ya okese pa Beze Foster e wo se nam ne so afoforo didie yeah OFORISUO yen hwe tiefo ye ka samampo mampacho tafo se yen ka ho na o de ho de nzi ni pa OFORISUO asem wo kire mu a mesire mo pi hwe wo kwase ye kwa wo se bi e fe ne bam ene fe ne wo laaji e se ye fe ne bam ye baabi a isi se bia hemfo na awia kra no ye ka se onko akokora na enye yize mommo bi metra enye mensem meme metra enye mensem OFORISUO na wo ka se bi nipa na oje achini ne koye no so betima ko samampo and entoma no na de no re no ketwa bi so kokoy wo wie wonne baba na wo dik flag ni si on e fan entoma na kwan kro fa so koye no nye sa kwan so no fa wo so jantoma no ho no dwan koye se no na ma man timi ye no a mo ba se ho no be hu se yie se nya saman na chimi se mi ama yi me di flag ni so na mi am entoma na chi wo ja entoma ho OFORISUO la shey dem pesa me kama yetiefo ti asese mo obi ama yese ye wie program wie a eno obeka mo no adin de na program ti na me share daka asa me sramo do waka ye wie program sa wo be no obi afra wo no asande na ye ka se o na nso bibi senti anya no na mepe me wi amare gina ba bia wo gina me wi amare ana me so me wi 20 kura na me nya masam sa no bi so di first so anya na asam eti me adia me minti me no OFORISUO yi me magye fidie so nya me ho mensem asem afutuo ye tue bebre shiroba dem but the eye serious thing ka wuka ka me support enoma bi se wo ba wo kunu a wo shekawa ene na mafo no wo shekawa kura na omfa ho eno de afutuo no na efa na ne se jada ho na efugwa ye tum bibidi ye ne ko cha ne se hu oba se ofre no ti o hwa obi se wo hwe ne ho yie wakota plem o kwa bruchi pe dai akwate na hwe obi se wo konkan onam fam o na chan ka se bi wo se wo bi a wo teke onam kwa ho hu chen wo life a risky chen de wo teke we de na de abo ne ho ban OFORISUO be ma de nti America sa no ewom se yenya sa futuo no oba da mu ehu oba manfo befre mameka asem kiro ya da hoda pie na ya wo wadwen ma dem ho no me na meka tro ade bi o positive bi a o negative me se me koda oba da mu a akwan bi so no me mi ro oba da mu a me ya careful pa me hwe ho ene oma o chichiri uran pass ya be uran pa na se OFORISUO se o ka se ne o ka se me metie yi so person hu me su ban pa o bebre so ya ma men kama sam enne men ka se o me side enne men so men ka se mo side ba baby a o ka kono we de me ka wi ya na be baby a me ka ko ya fam de nti ama me kiremu sha ne se ya na nkiremu no du me bi a ye nkodi ya ka no wani hu ba me pesa mati asese samro pa kosa yi
tafoje amafo ededa ho en honka wo atiefo ntieni honka ho na se ho yesie oh fosuo wo de no be frade a ene ke nya be ka se ba kwada se o nya se me de fra o na Ofosuo, yesie wo kyeremu a me se ade a ehu asam ne yekan obi wo koda oba dem na wo ka se ehu nya sa na wo pa kire ena me so me pa kire se enye samampom bia na samampom Ofosuo adata fosia popa na dwi kokore obi da ho wakodu bonsu kwanta no na ye ka sie mu asieye mu maka ma sie mienu me se bam hwe ofuase kokobie sie wagoda anya honko o ho de oforesim eno na wo ho ba uduru ho na timi ko ba hwe ye kuro ma sante atim dwa so ye sie ye dadam na wo uchi dwa so janhia na wutwa mansa na wakokuro nu on na fa sie nipa acha o enye nasam on ye sie na nanom ye mpanifuo bi enye nasam buso obi o asante atim dwa first wo frinka ba na besi dwa so janhia ti se wo frɛ obi wo fie se me ba o madua sankare enti mo mra me hia me ni nyina ye sie ye ni ntira ye nyina bi ehuna ye pen se ye obetwam mo bia ma eno me masam asam na ye ka no de na sofo ka no me ade ni se me kwada sama opro na duane ne yadan abe ado na duane de kwadu asi na duane de akonkode nipa yefa na se oda efie udi enka ne fie kura adenti na se me kwada sama na nipa de no fancy ozai ade na mfa nipa de na nya wana de me ko ye na de na de me ko ye ma ya ma de bai se wo kan sen na ase wa fidika se asunja anjo me ti maka na wa fidika se mpanifo ti anjo ti na me de akon asa no na de me kan de oso ani musoso pa omra mo bia ma ye be bia phone line wo de wo koma me akoma me wo koma husu akoma no wo koma obi ade koma no ene kwa de se be na de ayi ya fa de sai on hire abroti akwa se wa kwa de sai anya ho na e masam me ha so obi akoba bi kwa na me se de me makoma me betima ye na me ye but do ba ne dem mo mesam me catch your pray asama ye kan obi ani ho anza kwa na oje chi ne se obetim de flag agosi so okoye onu akase no wo ja ne ntoma kwa wase yo masa ne ntoma akwa no ntoma na ye chi je se ya o se ya wo si metimi ne se okay se wo be ye de a ko asieye musieye twa las pa enu bi asam na ye kan yo enye ni se ai tafo se asam na ye kan atefo nte ne nya ho wo de wa check ukrom oho sieye na onim Ofosuo asieye ho ye deep pa na ho no ma sunsu ye different nya ho so mframa patwa mi donya me na omuna samoi ho so mframa e bonko Ofosuo besi we obi be no mensam ena nananum kan ena oba dem de enso pa manen ko asiye so betima tena within seconds okay Ofosuo me de pesa me kan nyane she me kwa kwada samampom deep pa de ya mintimi me kra be kum de na se hukum ni ba nanka we say who ya kwa pressure the pressure we so o ho me kra betimi asizi ya kwa pressure the pressure we so me say Ofosuo ade betina ma wuda ho ha na patuo edu anadwa na mfreme hu ai okay bema ya po anadwa eno ma hwehwe na ka ne nka hu ya po anadwa ne ekofia hwe okra bitimi twam masa na Ghana hayat ya man tintan chichiro bi was in the name of Jesus and tintan keke wu nam fie kran and they say I in the name of Jesus osuro etimi den pesa me kan se enne me de sipi me nkoda samampo bi ehute me da ba ne dem ade metimi tafito say ye tufu say obo o shekawa de na wale de eno de dangerous na mama hu oba eje da ho a ye tumu bibidi me kwakwada oba ne dem ade asama why na watam oba to no ko ba force be amen ko na ko wura dem da me Ofosuo me da oba dem me ko me fa hu me ka sese me ko da samampom me pam so nya tafo asie yo ene na ye nyina betimi de keta kwose o ada sisi ai anya ho asam na ye ka
wa check wo fro okro ma hie Iiasem ne yeka hwe no ma yesu edu anadwo a hie asre wasu anadwo a asre wasu awi a e different okwahie anadwo a ni su ye different asre besu wodu hie anadwo a asre wakra na ne vo hie ketekete no wodu e wa hie etu OFORISUO me dem asem si me nkonko da ahie da better about them okay kanta krankan omono tenase meka bi ato de so ansa wa hu tafo asi ho no mo omo barrier ho no police for no edura na dwo ya no omo barrier ho na omo barrier sa na se omo gina ho no ya na police patrol cars no ya na ne nam wo mo so nti yem so omo ko sra wo mo ewo tafo asi o baby omo barrier no nti omo gina ho no sa na patrol car no gina ho no na womo soso a womo ankasa wo duty no e wo honom no so gina honom yei na awohu se nipa mienu efri asie honom aba be gina ekwan no ho na police fo na gina yie na sam ne de asie ye ankrofo efri e ba yi de womo be ye de na police fo na gina yie unza womo kwasra womo so na car no eja no si so driver ni ticket no e na ba akoso ti front e na binum asie omo wo duty wo barrier ho no ma di nkomo de omu ya ne se asie ho no no omo mu gina kwan ho no nipa no mpie firi asie no na omo face wo hu se ti se de omo no ne sofo etuwe na we hwe we na we hwe wo mani na ya se de omo hage wo no no ma yera na police driver na tu car no ko na omo maka ne di mirika san etuo no kra de che se ne number bi o ni nyina mu no se yaw semme owusu bema mekwa akoda oba dem oba minim ni dem meda sieye me de beda sieye oba dem na wonim se oba dem oda ho no na ade enchen wete se de honum didi tie wonya mfa nso mpia no tamu nso be pia no bia wo bekọ so wonu ya mecho no me pacho sieye de na wasieye me pacho omono make us no omono man be the point yeserewa on say yeserewa man be the point make us no ho omono kasa na ma yedi so fo kasa ma yedi ma me ebo aso kasa ma yedi yenko ombe mi o man enti mesre o say ade a ehu pa ne se bema oba wunim ni da no anya kokodo se me ko ne na da amade ache me patro first of all obisa ho se e dan no hwan na high man no say efie mu ha a long process go. Omono ma name be the point. Ati was I do be bia. Omono ne sofu ntokware ya na nye sofu o. Obetra ha se de mahunu. Omono. Ebasa o camera no mo fa ntu nisu. Yanko yanim. So on ya mecho no. O wadwen ho hu se edan no ankasa wo kwa akoda mu no. Hwan e na high dan ma oba no. Oba no na titi ni morum high dan no. Anasa bema foforo na high dan ma oba no. Na wo wanya ntobwase enya kukoduro se me kɔ ne wo ba na kwa akoda dabi menya sa de ne da na se ese ye kan eye nipa na esie no wo ho no mo so on ya me cho no eye nipa na esie no wo ho enti se wo da esie ya se ye nsamampom se ye dean ho no mo kra ye din obeda so nyankopon am akwa be so loto number obeso da na ye loto number no akwa akotwa di e be better so be kwa akoda sie no sama bi abeso da ye no akotwa loto na di danse obekwa akoda oba dem madam fu bi koda age obi dem oso da ho no din na obi di kokoko afi ho no na madam fu na di kan egu 50%. No ti ya ne se black wabna me boy na bo me boy we do yetitre ni enche no wo se kanti boaboa wo ho empoma dadan mu susu kitikiti be sese nso akwa no ko mu asem to wa wo se rehu akwa nam pressure ba master oba dem da bi ona sa aje we de won fa won kotum sa na anyeden won fa won kotum sa na anyeden oba wunim no da on say ene oba dem no e ka oba bi wo ho no ma wunim no e bi kra na woni na san ya ne ade wonim ne family wonim sa onye basa na oba wakohia no o say ya hwe me kasa asem we bema opema bia e like isi wadi obi reda
ɛna sɛbi wɔne oba obi yere adada wafa obi yere pen me da se atie fo mfa nkyɛ me bɛma ɔpɛma bia ɛyɛ sɛ ɔne obi yere adada ebia nim na wonim ntra because wohia ɔba ne sɛ wodɔ no anase wodɔ wo a ɔnka no krankyerɛ wo kunu kɔ nka no krankyerɛ wo ti sɛ ɛmɛma a ɔma ware a wɔhyia ɔba bi a wopɛ no pa ware koraa no du ba bia wo nka no kra sɛ waware later no wonya no ma ne do no bedi mu a afei na wɔpɛ kwan bi so afa aka kyerɛ no meso me manya pɔ na mede ma mu asɛm ka ma obia timu nya ne de sesei saa pɛpɛpɛ na ɔba ɛdɔ na sɛ ohia na sɛ ɔkɔpɛ na wɔwɔ bɔ ya ɔnka nkyerɛ wo da waware ya ɔnka nkyerɛ wo da na nadwo no ɛhɔ na bɛhu sɛ yes te bɔbɔle bɔ na ɔba dem kra no obɛdɛ adakra mo ani akum wo sɛ wɔm de torchlight ne nampoma no akyi master wɔba wonim ne dɛm ɛnyɛ wɔba ɛnyɛ dabio wasɛm no question no menim ɛyɛ ɔba wonim no anaasɛ ɔba wonim no ɔba wonim no da wonim ne da na wanya kokoduro sɛ ɔkwa na da wode da sie ya na ayɛ dɛn wode da sie ya ɔsɛ na mame yɛ bɔ aka sɛm bi wɔsɛ ɔbɛda sie yɛ prɛko because ɛyɛ den ade ɔba ne dɛm no a wobɛma akɔ akɔda no wobɛwu nti ɛsie ya so ne ɛde bɛkɔ nti ɔbɛda hɔ prɛko na wawu hɔ prɛko master me pa chan roba wasie yɛ an roba wasie yɛ da asie de ba na wasie yɛ hwi ni asie yɛ bibia ni hɔ ɛna me hu sɛ obi sɛ makɔ asie yɛ ma obi awɔ me sekan obi atwa me sekan da wonya kokoduru abetumi atena hɔ no ma ade akye hwinsi opɛ baabi a ewiase nyina akɔ apɛ baabi a hɔ no masundue wɔpa yɛ asie yɛ obi adwen ne ho enipa nani abre na wawu a wɔdwen ne ho no wɔfa ho bɛn na me maame so na kan na ase bo se Nyankopɔn bo wuo pa efiso bia wasase so bia suro wuo anya sa ka atwam wasi aka beti se hoyi kukuru o te ase unu hɔ me hodin bia adwen ne ho hwan na bɔ nwom no kwabena kwadu na bɔ nwom no nipa wuo no wawu maame owu ya menhia no ba bia nti a megidi erade anadwuma ye ne ma bi na say brantie bi nya kokoduro ekoda oba bi dem nanim de esi ye woda hɔ mu din na ne boy bopru pam sa boy no so nya hint say ne girl no wo ye memasem ene wo tete na on blantan no animu twa na akiri twa no enu bi na sa branchen de ahye no ho wo bopru no enti wo bopru no no ɛna ɔbaa no ade ɔyɛ boa bɛma ne sɛ no wɔ daasɛn ɛwɔ hɔ no mbɛ daasɛn no ɔno amu da ɛna obie punu ni sɛ nti obie punu na ɔka kyɛ bɛma nso ɔmfa daasɛn no ɛnhyɛ ni ti obie punu no ano sɛ agan de onim sɛ ɛyɛ dan nti ohun sɛ bɛma na pie na wɔn ma sekan no so daasɛn no so hyɛ ni ti na kyan kai ave akwane nim sa akwane de aduro no agya sika na to atwene akwan so de ne da se ne nam baabi ba masa na se we nka akoda se ya na aye den ka wo de koda asie ya na aye den na se me nche se o se o de ba de ne ho asie ye ho mra ya ka no asie ye e de ne ho etu de obedo ba dam de na se wo ba mi nim ne da pa na mi wo wusu be ma mekwa akoda ne dem kam de beda asie ye kwanye kuma se asie ye o ɛsɛyɛ wɔ forest ho no me kwankɔ do oba dem nka me kwankɔ do ɛsɛyɛ ho okay asambe na John ma okay oba dem me say wo da hɔ no mo ɔhun ɛte sɛ de on sɛ DDT no ɔhun wonom ne ro a edu ba bi a ye do rush hospital ntɛm a wo betime nya nkwa wo te ase na emom no nsuo kana nsuo pia na ɔhɔ na be say yes on sɛ kola bi catch us say na futuo ni se wiase wuso Nyankopɔn no asuru ma oba okay na so dem ma fancy 0551931931 0551931931 0548931931 obeda sieye anase obeda oba dem hello pani wudi baby afrefre jo what does he happen? Eti ubeda siye ana beda oba ne dem. Ye da se. Hello.
Hello. Hello. Penny pa wudi baby afrefre. Entie TV no, entie TV no. Hello. Penny TV no dum no. Ana say ma volume no come from said ye be ya enwoma be koso kama. Hello, mi brane Elijah. Okay. Na sie de ebe na tie ne go. Okay. Mi na mede sie. Right. Oba dem pa de go da de mede sie. Okay. Hello. Yeah, hello. Penny wudi baby afrefre. You put me coffee up here, me free at those. He na woda. If I show me party, come and dance here because minimum beer. Walk on over them, I dare 10 years could not to about things. Okay. Hello. Hello, good evening. Good evening, Penny. He na afrefre wudi he na beda. Within the Rahim logic, make a fair and Gra. Me de me do bad them party and come and jata be dia grandma not marry. And says yes, soon a wood our horse on a jatawa. Yee. Hello. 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 Penny would be baby. I will free him for now better. I'm a free swami. A friend of Palm Beachy. Nipa down. Okay. Hello. Hello. 0548931931 051 the 0551 931 931 0551 931 931. Hello. SOMPA 93.1. Hello. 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 Udin wo frefre. Me omo. Asai. Adwuma da se. Unya sen ni bani tari daba. Jo. Enkansa Elias. Uyo bidi ya na die. Amencha ni ya kwesi bwachi. Monso wa bako o anamanye. Omo me de in fact me pe pa felie. Eno omo mo fe bedesi no. E program ni ye o ma eda. Obi kaka so bedesi edi no mu. Ade de e wo ma ho so be do ba ne de hello. Hello, good evening. Penny pa majeso na abeda. Me ba so musu ni an kaza di tene e na petio ka se fan man me ka se fan man. Also e tell driver. Na mo musu me de tell me do bada o ba de mami eku me de na me de say. No okay, piao. Hello. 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 Penny pa wudi baby afrefre na he fa na obeda. Yes, me kwa mi amu ka se free aso ase. No okay. Hello. So ba ka so be ya wa. So fo suro ko da Yakobon na ase. When ye me yo ba o. So me dey sie. Ka be da sie ye. Ka me dey sie ye. Wa ka sa usuro ho. Oba no so be da sie ye. Hello. Hello. Hello, good evening. Penny pa majeso wudi baby a frefre na he na obeda. Oh yeah, yeah, na kwasi. You free for highways. He na obeda. You can say for highways. Utie TV na emwa ma volume no enko from why? He na obeda. Oh, it was a more from a day. Me know about them there. Okay. Hello. Hello. Yes, sir. I for now better. Me that here. Okay. Hello. Hello, OFORISUO. Obapa. Madreni. Madwa matonka. Na better. Me say omo a abena. Eme mama friend. Ombese e ma yehuye huta. Na mamu hu dada na da mu ni mo. Yehu. Omo ma pray ni na omo kase. E na me de so omo so kwa be so ba de ma kwa mo so omo nko no. Omo yire mu da won na. Omo ye ka de say. Omo yire mu se de mu won so ma se na me de ye. Omo so amba no mpa mo ma yo mu nko. E ti he na abeda. Me na sie ye. Obeda he. Madam ya me dem. Okay.
Hello. Hello. Pani Paudi, baby, I'll free na here now, better. I have close. Meda SEO. Better see ye. Hello. Yes, sir. Pani Udi, baby, I'll free na here now, better. You're from Kabra, because I see the James. SOMPA 93.1. Hello. Yes, sir. Good evening. I hear now, better, Pani Pa. From Kabra, because I see the James. Yati, no dada. Na here now, better. Hey, SOMPA. Obi Kosafi. No one there see ya. One there see ya, and Kadesh and Kanitiko. You will come down to you. Eh, na won fancy preko. Now they won one way. Now say we dey madu aka na anyway difference be anymore. Hello. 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 Good evening. Good evening, Obapa. Me pa se fe me du fi me ka se free ahafu pa me Ahafu fa ho ye den. Me pa try. Ye ya cha ahafu fa ho ye den teacher fo nyina ma me wate. Me pa so mate ka so ye se me chale po ma me du fi ne ka sei. You. Me pa so nka me da oba de na me kwa ma peda se ndi edimechi. Ga be do ba dem. Hello. OFORISUO. Yay. Nyankopon OFORISUO na yasinji fenkam. Jina ye, wada Roma jina ye kakra. Openge sempa se. Tene kakra ka ho. Masane kakra. Da ho ba ko ka ho. Masa da mi ho bi. Afredi mu da ho. So. Openge se make us say the private to the and the come. What a spelling of life. And the but the said, how do you swear about you? So kind of sat down and you see me. So here, Macra. Oh, wait. What say ballot paper no? What say ballot paper no? Last caller, hello. Good evening. Panipa, baby, I'm free. We did the same thing now, better. But your friend Mustafa make a free paper. But so the moon party in Kamedasi. The moon party in Kamedasi. Medasi, na seme kwada wa bad dem. Ni abum ya mama wudie. Ene medasi na ne miwu amawu preko. Ene wabusu afo nsa da mere. Omba ya muptu amna no mapia watum. Hey! Ka samanchiro. Mensamuni. Economy na ye hard. Mensamuni. Eti de akwaso ne se. Oba bi wo ho a oyisuka akora wo de otonifu wa ma no. Obi wo ho wo de otia wata be ma no. Oh, 32 na ko ye. Medasi ye. Omufa stay, medo oba dem. Etu omo dasi ye. Medasi ye da. Omo Kenya, omo kakura no. Ke awosin ku agu omo. Ade mensam na nipa bi ye nse. Awosin ku agu omo de mensam. Yakọ computer so adwadi emra asechechche e ba ko e wo akire. Hey, sawa, edi enso ne gu friji mu. Ofa, nya ne abaso ye bia. Sesa no kura. Na mu yusu kangen akalan water. Ye gu friji mu de acid wompa. Aha, ofa be ye no kure. Sanse nsu ye no mu ayare sa me ne nkwadai. Se ka se nsu ye nkwa. Na noa ne kangen akalan water. E ye nsu a acid bi ye ni mu. Na fi bi ya so ni mu. Madafo doctor bi na ka kire me. Na ye no kure. Me pese obi so hwe. No sesa ni nsu a wonom no kangen akalan water. Na ba hunu no kura make no pa kagina kalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni paduan mu enti sa wo sa cholesterol ana pressure ya de na no kagina kalan water eboa ma de contempa enti
na manfo to no saa no ene de obi abanum so a opekanjen akalan water SOMPA ndodo atu a fatafo new road udura ba wa route nkwanta no so amane okwo anim kakra bi a wonsa nifa so frɛ number no wachira okwan 0241 449191 ana 0507 379474 Omunim de nebeba and after omo eba ne ball mo a omunim se de niam city no ene de omo ba aba be ram na aboa ama niam etimi ada ye pa tiken ho ne yina nkambom na dwuma de no entimi enye krabe hye no so se France e de Kylian Mbappe ba Portugal de Cristiano Ronaldo ba Brazil e de Neymar ba Argentina enso e de Leo Messi ba na oh my Ghana yenso no ye wo Andre Dede ayu oyo sign na afi Thomas Partey ye de omo nyina ba aba be jam na aboa ma niam akoye pa etimi e de ama dwuma de no e ba wa boboa no on SOMPA 93.1 SOMPA TV no Shannon so say predator we no ebe ramti a chede bebre ebe kwa de amaya hwefo ne etiefo aboafo aso ya se 21st clinic sciatica expert bay heba clinic sickle cell se ebe boa siemens heba clinic agan bema obejana so be yejuma dasco Eden International School the holistic school for akwada no eko school papa amuzo heba clinic the pennies doctor full source omo na boa ede junior abrantier capsules and a one lady capsules ebe boa etimi SSO grace gift heba a clinic home of quality service and a Z natural mineral water no musukoje SOMPA 2022 FIFA World Cup ebe krabere Dru hopiemu adofoni adofo GN na ye busa se erisia no ejanka no okrani no Bible say na me SOMPA ne se obi hu nyanka ne erisia mo enu ti na tara one media Yaw SOMPA yede SOMPA chede ebre enyanka ekunafo ne emisia yesi bronya ye hwe ekunafo enyanka ne emisia apemba enu ti edi trosro ne kosma me kan ho na fo ani kire mu wosom ye woso ame na ko kire anya sa enipa apem no so pe gate ni mu atu ebusuafo akofo nsan so nyame ani katenti ade bia wo say ye mu anwa ade bia ense provisions won so fabra na ne titru pa ne sika kade ye nyina agu na ne wonyame nkwa apam na afefofro no aye ko wode beye pampam Tara one media SOMPA chede ye momo line no 0598559802 edie beba ye Tara one media ana blessed foster ebia na wo achirichi wo ne me bia apese wode beboa ye na wotimi fa ma eno so aya 0244834838 Tara one media SOMPA achede afie enyanka ne ekrafo enwisia ne so wo mo petiti Awie Iiasem Mpe Nipa dwumadie ena waso egusu awutie ewo SOMPA 93.1 ena wohwe ewo SOMPA TV no eso na asem chechrencha yepaja edeto aproso no na hu behia se odasie ye beboa wo oba dem de ehu na enye chana do kra na dapro no a be na satam de wo matwokura wa ho de ate ayere o de ade wono no odi enya de kom de no se kom de wa ni wura na ba wa hweye ye de nyoma bi betata hona no eno nti odasie ya ebeboa wo odasie ya ebeboa wo bema usu kantankranka ba bia ogina ye no wasan adi enkunim Siemens Heba Clinic wo frew na Siemens Heba Clinic aye ayaresabia bia aba ewo asokoma pon atadwi fo wade hye ewo asokoma pon ene sepane ne potam onyina da wo matede efrise asokoma pon hono eduru baby no na ayaresabia ho nsem kwa atwe kakra na Siemens Heba Clinic ba ya no amanfo ani agiye papa efrise ene asokoma porura bank ne di hwe ani mu pe ewo krom eno ti obi ya de ya ode na ni kire wa na ene wakọ habaduro ne dia mano na Siemens Heba Clinic se kancho se ni nyuru ode ya adwuma nyina aya bibiduro enu ode ya adwuma ho nyina aya bibiduro na enam sa yade no STI eno de wotenete na Siemens Heba Clinic abra Ghana Health Service ko ho okọ aprobo ekohwe ho nwoma no na wonsem oka ye nyina se emfidie wa ha na emfidie wa ha mudidi dwuma pa na Siemens Heba Clinic yade ahodo bia da bia wo de beko obia no esa emane ye intridi madedi a wo typhoid na enye namsa yade se dem di ka kan ye no wo sa
ama nyoma akonkaya ma bema prostate enlargement na chewo wotwoso no o chem ansan wadwonso arthritis ni nyina da stomach ulcer ni nyina no diabetes wudwaw yakosmese ba clinic ho na ubetumi akwakogya yansa na wo ho atowuye papa na smese ba clinic na wo ba no nye ono ko na ba ye na sa yade a wo de bekọ no obesa ma na wo de aduro bia badwa so a aduro no egye ne ho sa kire me na papa egye ne ho nsrene smese fighter heba me no amanfo agya tum papa ewa santimam ha amanfo agya tum ewa Ghana mem ha enya asam ketwa kra na yekopa bitwa empem komo ebe de papa bema eduru babia wontumi nyina so eduru babia ye fa lawyer wate fa lawyer nemo Smith Vital Herbal Mixture eno ene betumi adi wakagina mu kotobi na bobo na nunum bi se de bema nyoma timi agiragina so na ya mo piafo kira no pa ene wo yire okasa ne huni na wo nwenwe na enyoma ekonkai ede ma Smith Herbal Clinic wono ena ede Smith Vital Herbal Mixture ede abadwa so yefra wo mo ahomatufo iso 0279356570 0279356570 and 0240616061 0240616061 na nyoma enkonkai enfa amount odifo Samuel Prayer and Counseling Center ebiye bremodifo ba ko pe enaba na wodifo Samuel se men kan cho se obia kana komanto ne yam wa wabamu abuo wa brabom wa eduru baabi anyoma nsiso enfa mawo na ne wote mantwa don sasumu ano bramanhia hembobo ano Ajaba Family House eho na jakokọ na so eho na nyame kasa ne ma ho akwankyere wode ema wo wode so from say ta na nyoma afa mawo eye kana wo de promise and fair na anim guasia ye yare na ya krankro ohonto eso asupiti wo yesi yenyumfiri ho de na aba ne sa eye honhom yade na honhom mani wankwa de odifo Samuel Prayer and Counseling Center ono kwa ene betumi edi abo aware no onkoyie akwantuo no wokono o passport no ye bema eso picture na kwa yoba o ye efie ni wuni ni ye kra odifo ena awieye brem nyankopon amana niwa wode ehunhum mu ade amanfo akutiaw ye adwuma sem for ni chirem ewo difo Samuel Prayer Counseling Center awo no na unhunu so ye amanfo de awo twampoa yese wanhwe yi a obawo pension babies unyini enu difo ni chirem ewo difo Samuel Prayer Counseling Center na eko nekwaja kwankyira emuhwam na manyoma enkonka mawo mensia hembobo ano Ajaba Family House eho ena wodi ni juma 0504 588454 0504 588454 and 0265 441995 0265 441995 na we mienu no frɛ na ya please call again later wa na ya no mokeka no a safre we ka ho na ne ofra ebetom na nyoma akonkai ede amount 0578405519 0578405519 yanko difo Samuel Prayer Counseling Center yanko ne kwagya kwankyere mu hwam yanko said ye beya adie bi ada ni nkonwi ada ye so no odifo ada uroma kropo twedi aponam ne so ebama enkodua nyada apapai Abe Herbal Clinic Dr. Abe ko the sickle cells doctor Dr. Abe si anwumere menka cho se yade bi efiri utri nwin so ekosi na mawura no wo tuase ede amawo Abe na efre wo enu nti wo mo yade bi adi na anwumere osi fiada ofonso be mai ka kiro bi ase kyeramatenase
me Dr. Abe matrase Dr. Professor Abe matrase enu tie mo yade bia di na mmom obi a wopa yaresa obi a ne ho akire no yaresa mu obi a watuatua sika wo baabi ni ama ne nuro na nso ensiaga abes meka jose besiaga wate enu tie kira wabie na apron dia adwuma tenten no se kira kwa de so de obesore ntem na ade ye mefe wo Dr. Abe ho no se sɛdeɛ wɔgye krupo twɛdi ampɔ die no sɛdeɛ wɔgye basayi adɔm adie no ɛne ayarefo no nyinaa bɔ mpaeɛ ansana wɔfiti adwuma ase wompɛ wei na apɛdeɛ yɛsa wo yadeɛ ne ɛkyerɛ ɛkwan abɛfa so kora bɛkɔ heaven ɛwɔ Abe Herbal Clinic kɔgye wayaresa na nnwoma ɛnkɔnkae ɛmfa ɛma wo Tano so apatrapa new site ɛhɔ ɛna tɔ a clinic yi ɛwɔ Tano so apatrapa ɛhɔ no wɔwɔ wafom kwan anase na nwumire fapa ne paper di hu nkomo ansa na kira de achon 0243 345392 0243 345392 ana 0506 460208 0506 460208 yakota no so apatrapa Abe Herbal Clinic na yenkoje ya yaresa said ye beya ye betumi akoye nyuma so efri se nipa benya wa na efri yade doaba no anya atenase abrante memo akwaba yeja empom te say achonya me adomo ye de egu ani de na de abedan Iiasem Mpe Nipa se ye moa wo yo pacho me damase enyumre de boko pacho be 3 years ni na mini sister bi Mishia no wo ehwea overseas. Sister no oni din. Bacho ye friend no mama sewa. Na o ka kire me se ohia mo abefre me ho. Me su minim ni da. Na me bisa ni se emo aben e no ka kire me se o nkola mienu na obre wo mo ho pa. E wo school sem ni aduane ho. Enti baby a oti ho, baby a oti no efi wura no kura 8 no. Na maka kire se enye hwe. Mi ankasa de mi niska de ba me nko na me wo dem. Enti onsisa ne niama na onfa begu me ho na yen hye ho ansa se nyame ado na minya sika mekwa akohan dan ama onene nkola no wonne na etra da ba akum mpacho ane abroni akokọ na akoda to aso ai mpacho ena yedi ti ho sa akoye ni mbe se 2 months 3 months ena mi sheda hu se oni kunu ampa ena me de tu na nim se akoye sa de a so ni kunu a me so mire menina anya problem no ja me ntino menino ntina ho eno si yo wati afi de be se busumi miensa echire no mi ankasa mi obi a me bom me pempai bo pa enti me bom pa ya na mahu se mahu de so eti wa hu odin sesei like said ya me se bom pa ya first no the way me to me sola o mati kura na me bom pa ma hu se said ye ho konkro do ye adwuma no eswat ne swat oba na wo se opɛ mo afri me ho no mo ano pɛ na nye awari asem enti no e dwaman na ne ye bɔ ti me jai me sole ya na me nyane no na me ka kire se mami se wa da ye bia ma suni enti me srew se be ya ma me ne wonti na ti se obi ni ni nua be ma no se ono so wati ase ba yeti ho sa na bibia nkoso biom ti se ba ni mpena biom etumi bompa ya so na moda so tedan nim pacho ane besi ene ya me ne ukasa ikura yeti dan ba komo na ye ko ba ni se me bibia asai ejuma mu me ko ejuma na manya problem ejuma mu no mo yimi ade masa konye ejuma na me tunsu so masa konye ejuma no foforo wo baby me ko ya dadie na ye pagya no bi akoma me chikase manya problem ho ani mi sisi ti mentumi nko ejuma no biom afi de metumi nya contract ne banso a na obi foforo age ama me bibia enko ye biom me ye bibia nye ye ma bompa ya bibia enko ye na ase said ya me hide no me time no so aso if you run no so etumi na so sika ni ho minim dia meye na me se debi de bia mitatie mi sola o machi ametie emrantie hene na nimpaibo ni asemkire de said o se kire nioma no me so me femu pa na me hu se
boame ema me mpa ebo na sa kosoro sesi ampa ebo na sa kosoro pacho asa peja pa na o sa no ba tuwe na mpa ebo na sa kosoro pacho bia nkosu biom ye bompa ye menenu de bia ye tumi bompa ye ti se de wo se ye bompa ye na osusu se e de be na ama wo se onwoma nyina aba fom sa pacho dia me susu ni se e ya so twe na megiye e wo Nyankopon sem because oba no enye se nyame yi no ma me se me nwale no o de ma me se nka me bua no because of onini ni nkola no bra o mo bre pa ansana me koto o mo no nka wo se nka me bua no wo sa asetina no mu na me nsu media fa enti se de wo kana no na wo se ka aboa no na de humobro koye wodo pacho ani saneti tu de ne kotena wo dem ho no na ne na ho chirinti wo de fa so se saneti de a ube yuzu menene ntina na me wale no ma ka wale kra se ma kire no but de we me hu ade na ese kɔ no enye sa na Nyankopɔ pɛ no ti se wanu ho manu me hu pa na mi bibia sei a me nim dia me ye bibia nye yi wo bɔ mpa ye so kra no Nyankopɔ ntie pacho ene die mintumi nkire se ko tie dia ko adwuma na sa aba enu anu no okay hey dabia yati asem foforo Asem Mpe Nipa dabia yati asem foforo abrantie yi okosia wo bie no na ewo se ko boa no emuam kakra sika kakra bi ena wo se ko de ma no nanso so wode ahumobro ekoye wodo ochi wo ba no tra ne dem no se de osika ne sem no ne nyoma nyina giegu hey omra samwa menim se bia chief producer ye ho bibi se oba na wa ye ho otu na mobi be we dey freezer OFORISUO medase we ye mfanse boja ya ye de mama na se mo na ye futusem ade manipa bia abrante wakasa kama na me de se ono anka se hu OFORISUO nye nam bia na ye de yese che nye bon bia so na sebe ewuram na on se ne nipa na aba ne yatu bibia bom OFORISUO nti na tete no na ukọ ware fie a yesi busa wo na on panifu akofie akọ busa nye fie biam ne ekọ ware ba wo hwe fie bi wo kọ mo mo te wo kra no omunim se no me da wo so ti so kọ ba bi ansa fie bi mo ho no mo a obetimanya emma ne betimanya ni patitu pa mo ma ba o makwam but onipa ndi ne ho kan na pa no mu nyina kọ nye tokro bia ne ewuram na ya mede se wo kan sembe ya mede nipa de wo ya de na wa hu a ya na boa wo se ampa Nyankopon no ye mpa bofo ne mo hu bibi se oba na kom na ye moa ne se ode boa no hwe ma OFORISUO ti asem oyo nipa bi atu no ma bebra bom se esese mabo oba ne nko ade ese metemeka ti asem ne oyo ebiti ni papa bibia de kwasha baye adebo anya baye na meka asem bi se nti na me ne ohini ni program so SOMPA nkomo na meka twa ohini se nti ohini ni ti e ba wiase ti emfa bayifo bada hwe nyame na di nipa ho afofi na yetete azawo enu ti de pese kanse yemfa futuo ene abrante asem yemfa nya futuo se nye oba bia na be ma obo no ho ka ese chinchina atwan se sa oba ntokura ese okowuram ye oba bi ye woni pa bi se oba wiase se o mabo nipa nanso ye ne no ya na ye nim se ye de homobro adane odo hwe wonim se maka che o se me se ye nyon mo mabrochi o mo che se so mo ko supermarket koto ade a broni ba na woto no de wo be sha we come no ya na de bia bi before ye dwen se wokọ oba bi wona se de ojeje wo so a ye nanim se opew Nyankopon anya ne sa ya na obi wode ahumobro koye odo koye odo ye nwa ba mai na se ma wo ka no wo se oba ne suche na mpa ba wo hwe mu a eye me de se ono ankasa no waka se ohu se na nye se so de ne ho ka wo ba no na mo nyame yi ni man se ka dai omwa no na akụkọ ne aburo ụka asem bisa akụkọ ne aburo ana se tuduro ntimi ne eja nhia da opani na se nka ti na bible ka se wo se dwane ade bia wo se adwama no se dan dwane
na sabe woni obey da hoyi na bia wasoro ahomache kura kwadwo so obey ne ho apakakra e ma so ho akono chenche nam konya mabo ma yakopon bo ma kwa bi so na wasoro anadwo na bia wo kwa gunsuo na obey bi kura woda wo pre na ne ho apa masa wo ye nipa Udu wani tuko hebi bia. Udu wani tuko hebi bia masa bafa. Ebe yiu. Enu nti edumre bi wo na ye nwa mema no. Mesiraw yensusu mfa ahomabura nye wodo. Nipa bi wo ho a esese wo bo ye bo ne se boa no. Nanso ye ba boa no ne ye pa ahware. Okay. Enu ne ye nwa be me but eye bebia wa ba no eye gusu ono anka nemom so far as oba ne sate dem o so mo bo mpa de masa ohoto ebe better say senkana dwuma ne koyi a ko ba no pesika bi ma no nanka wo gya ne kwan na ohwe so bo ne mpaye senso obebo mpaye na nyame betie no ne se ebedumre bi ampa ne se ode ne ho aka na wie ne se obetima gye no a ni nyina ye mpaye bo se obese ne bo ne fache ne nyame de ache no etimi si nipa bebre de bone ne so nyankopon unnu hu na oka kire na wotimi gya na osa ye dai e restore no ma no e mama e baye foforo eti wabeka na emom no e mede na sem no enye anigye sa emareho pa emareho onu obo hu de waye emareho ya semo imesho se ebi ya futu sempa senka ya ni producer kasa kwa na ebedrum be esa de ya futu sem amani pa because enne de ntia ma me kasa ane se enne mema bebre e fa ho se ma me fa nko didi ma me fa nko di mutual weekends ma me fa to nsama na nso okoye sa de no no de humbo bra koyi odo nya bom bia na ewuram da kan Achona omono bisa ma se nka be se be yeden e be futu bia na se den e be futu amani pa bia kan nya bom bia na ewuram o we de hu hia so be sleme e ya no mo ka se be say your wish is my command nti de opese yenye no bia mama ho kwan e be why yo mate me da se be na say wadawro ma mimisa ablanje say be ma wo Joseph be so de be mo na so mad kwenja me bisa ne sa no yeso oka he oba no opa no ho kire Joseph na Joseph dimrika on kwa wodwane na wo honkonkron se ko boa wo ba na na okwe no honkonkron na yi kire wo se oba we yeden boa no because of say oba no wo hihim na wo kwa we no na enya ne fault omo no said okay enya ne fault because me cry usu be ma me make say bi cry me nka me ntumi na fidie bi wo ho a katakra kei fidie bi wo ho a se de no omo asam e ka no e bia na wo kwadwu nso enipa ni so no enipa ni etwade bi so a de nyankopon na se wo hwe ade bible ka sim bi wo se wo chechire ne so a emma nsole ma na bra won fa won satian ye den enka ade bo ma wo kan ya na ye yize na ne ye no ehu ti say medasi mama ka sami jo me be say de no krai ba ko be wo da si ye o ko tere kura tumi kun ko tere fa na ho kura tumi twawe ura di nya kopon asebu hormo ne ka no e ye ize bet ne ye no eno ni asem no so hu na papa yi ade mama magina dina ma pena asem ne say abra ho konkron ka say wo moa no a obom pa ya nyame nkunku yi chen so wo moa no e na ode ko we no fine wo we na achi no hu sane ma ye den asesa enti osan ka kire ni say ade a ma ye hu nkunkun adwame nyame hu no adwame wan ka se menwe e na ma we enti wo adwame o se me ne ma enti mesrebo ne fa che say agbone ma ye bia no yankopon fa nche me na wo mum no me ne won tena say nua ba so hu honom no yade me ho eventu abasa ma no dindindin so enka honkonkon tia me nyina enka me ntia ho ka ba koso awie enka me koso awie because wodwan no aka nkyene so ne ka se wono aye sei no enye ize se wagya se de woka na mpa de a danse ni bia anim but se de wosi anya akukudro hu se niema nkoyie e wona brabu ma no de me ye so no de aye asua de na obi wo honom a wo de me nka obi kra me ka se me a honkonkron kasa fine but oba emam bebrebe so da o mpa tade hye we na toma ne bonu na be na ntoma bi gu baabi na ntoma so anu hye na wa sori a se be wakogu so a wo sa ba be da wani bo we so a wo wure be fi honkonkron na asem no o ti ase enti mesre se ye nsua sa de we
enye bi wo hono mo ase wo hono me so ne enye easy se hon konkron be yi ne ho adi a kyerɛw na se enye obi akra na da se be oso dae entu ye mpaibɔfo na hon konkron kasa kyerɛw a na watie enu nti na obi bo ne nwom se nyame hon konkron ma wo kasa ma mente wo ni yie na enema bi so wo hono mo a wo ye be ma menye mebo pani oba no nim ni krom Bacho minimum ho but manko hoda meti hodin ba manko hoda na wo ya we se oba no krom ho no firi bacho ani e fa he bacho ofiri mahame bacho ani bacho ani aju kanta yentu aso ni baby ababa we free any asem ato no mehame oh me bon kro di na aka asem mehame wo so oba no free mehame na me say me bon kro di na aka asem oh me ne say ekwan bi so mehame fo me no mu ni asem na mo masem na aba no mehame no ni asem na aba no nya se bia kro no me no mu ni asem ajo so papa kodo ho nya ho no free ebi asade we okoye no amana brabo ay sense ma calendar no mehame ho entima na se mesre se sa brantie yi kura no e ka menko no me de afutu ambe ma ne se wontum free dem onya se obesa atom eni ntina Joseph Dimirika no he Joseph hu wo ba ni slemu pa Amerika wo so mu no taxi kwantumi nchesi no still what aso te dem ho no mo se wan tu free dem ho no mo ampe ba bia ntena obesa akwa wi ade na ma wo wo mo enti me ma asem ba wi na asem mesre enipa mebrebe nyankopon adom wo mo sika nyankopon de ma nipa yi wo de masa ebe ya wo so be hu obi mo bona ade ayeden wo de beboa no se wo hia wo bi oye oba na se wo boa na wa wani tua se mo a wo de aboa nu yi se wo boa no kodum pempen so se wo di ni duru ho no mo e ma ne bepe wasem emfa sa ade no so ne nkoda na nyankopon kan ne sa enye wa bi se sika de ma no koteka e basa enhira bia nim oh enhira ba kokra anim okay so tia se ntimidi ma sem be na wie mesre mema sabi nyankopon adum wo mo a wo mo de boa fofo wo boa akiri na nyankopon ma uska se fa ye sa ade no wo ye sa wunhila ebeba form na asem da ase okay abrotia ofoso be ma on se Lucifer ebra nyankopon ebo no na chese odi ehene amamenka ne sa ewo osoro ho no na sede ne esi chan abofo no nyina ne na ne ede na ne bibia ye sonko no ofa ne se oye nyankopon prekope ya na oni nyankopon edi esi na meka mana kosi se eni bi wo ho na wote a eya na bi enye nyankopon ne enti na ya sapon ne boss anyum na na aye osu ka no wose o kasa cha me ya ma menti wo ni ye eni bi kasa kira me se menye eni bi nso kasa kira me se menjai eni bi wo ho na ba you may think say bia ya won kronkron ne na kasa kira wo no enti e bia obedi so enso e bia na nya won kronkron na emom na ye ne foforo bia eye setan de na menua be ma na betimi aba se eni foforo bi na kasa kira na wono ni bu ni se bia oye Kristo ni ma pente no okofa ne se ye won kronkron ne na ne nyina mu no me kan susu bia mu se emoa bi wo ho na obi de besra wo se wo hia wo ho moa na se wuntimi wa wo cheke wo ho na se enye yi a enforso na nanom ka asem bi se amena wuntimi nhuri no se wo forso se wo behuri a wo na mu nebuo because o te single room mu na obi ababa wa bi aba se wo ne ma omo pe baabi nsusu atena wo so ye bema minim ejane petro de enya ade betimi ahia saa ma na yeye oba de make us say na hwene ye mo no ene butterfly yin kan ye gya no ahwene ye no e wo ho ade sa na mudum light na say light ni dem okla na bright one na sini mu wo be dan wo abo atela ebi kura make us say minim say de bia bed ni city ana say edem ho ni city bia mu nyina mo be bia faako na wo ye na honam ka honam ho ne ade ne sa na enye easy sa atenka wo ho obia wo feelings mo na woni ni panetna no ebi oba ne ba oba yi ene epe bi de kire wa fe no wa hyase na wo pe na asem de ani kwan sa wasa wo ye no na ebi a wakwa akoye
enti dia ba ne nyina no me twa ne tia se ebia na nya Nyankopon ana se onkronkron ne woteye no ena ebia okodi saa ne so ena ama na ba ne saa ena biem enya afutuo ma next time no se okohye obi no opemo a obi a fine no odi ama no but they want me no ema ne mpre no wo sa nyira ho kyenkyache se enipa na benti a wasa mede ma no ma anya se bia ma ye bone na wo kɔ boa no ya na se wo gye pene se wo boa no sa kɔ wie wo bone yo kwa bi so no saa na meka no because ye nim ebia wo ba no wo de ho kan nti e na ama saa ne ema nyina yan ka so ebusue ne ana se wo ye baifo da ebinya saa no ye ka se oba no ye nemom ebia wo no so efie bia wo honhoma ana se ade edi ema achi saa na meka enti kubi se bi krampa oba no wo no de woni mo hwe nemom ebia ne fie honhom bia wo ho no ye bia aisasa edi na chi no ebia be ma bi de no ho kana bia se na beto no ena ebia wo so de ho akọ me hwe yi ye friend say Nigeria movie bi ababa wa bi se ne nana epeba na ode ekogya nsu o ma ne bi wie ye no se akwada ndo be ma ne bi na emom se wode ma ne wie a odi 20 o se 21 years a obesa abeje na ade ena ne nana no esre nsuo ni se opanetwa ne ye so ode be fa ne ba ne de o ma ne nye se ne nana ya obeba no na nsuo na wade no ntin ko be wale ne ba na nana ne esre se ne nana obe free sa ne ba na wode ma na bemu no na wa ma sa nsuo na wade no ababa we epene ye betena asase so odi 21 years bembe bia ne ho ofa bembe bia obekọ ne ho bia no oboa wa hu a wadwuma be sei sa nsuo no wade no wow eti ekire Nyankopon na ye adom a wotwitwaje nti ebia baba betimi aba se ebia bibisa woni fie e na ama we se nyina aba na emomopon ne nyina no ye ka kira brantie se se waba beka de ha no medeni gina 1 John 1:8 and 9 no osese ye ka se ye ni bone ya na se bone ne ye ho a ne ye dada ye ho na no kura bia ne ye mu na se ye ka ye bone kira oso ye 3 ni ne kwafo se wode ye mfonso beche yen no ate ye ho afiri de ntie nyina ho saa be ono ankasa tena se no hu se wa ye mfonso wa ye bone de atia wo soro ne asase no se wasra bone fache no mi wo gidie wa rehwemu se Nyankopon na wono ankasa o se ye bone te se ye friend se dam na haba krampa obema na dane se eyi odwa ho nwi fita no ye sra Nyankopon se mpo bone a wa ye nti na ho asotwen ba no so a wode ne mfonso beche no no asase sa wiem de ama no ama ne ma park na enu owo mu ene bibi bia ye sa akwawe so ne ma no asia ne esi ne dada mu biem na ama ne ma nyina so akoye de ama no ma me fancy ase no Abroatia na wote ne nka no abrantie wanya nuhu abrantie wanya nuhu papa esan se sede nyoma esi agiguan wanya nuhu enti sede abroatia kan ye no e wo gidie kase se se o ya bone anamfomso na pamu ka bone a Nyankopon wo ho kwan se wode eche wo enti yanka se ababa wa no so musuo ana san bi wo no ho da binya saa ne ka nemom ye hwe kwan pa ye befa so efi se wono wadi ka kan se efiri se wo hu se ababa wa no eba na akwamnyo mesesa no wate ne ho afiri ababa wa no nemom ahokyere nti enwa ma ababa wa no asan ene ne te edem wo enu nti no ye behwe kwan papa abranti ye befa so na yate omumienu entem na obia atumi ade ne ho sa ena ye pa kire 0551931931 0551931931 0548931931 yenko ahomane so ne yafrefo enko di komo enti yebusi yafrefo se abrantie se sei pa edie ena wonye efiri se nani eye tutu akanisem ababa woyi abeti akane so ewose konya sika bi de boa no na enso so ono so kwa ahoyiem ti se die na abrantie onye hello okay yey yey oba mo nyampo ya nyampo Nigeria ni masum ewo kuki manu nsem de for basha original provision so kuki asamo oba na esie ya die ni oba ni die na nka modika pa ni ni etie du engineer mo no oba no pa no oba papa na tuntum we do your ba or your ba ti kokodi anka ya se wona ne ka dem ho ba tuntum die o de ma me kuma ni na o ba bia mi ni yo ba
Many are brandy and said, about our shooting car by my Yada. Oh, I thought you and Tinkum. You know, you want the manager Ghana, I am. Edney. That is a man, I don't know, the message of her. So, this one about Manaka and Asumdia. Uncle Pedro, you know, Bensum, what you know, that city. Okay. Hello. Hello. Panipa, baby, I'm free did the same. Hello. Let me focus, Steven. Okay. SOMPA 93.1. But that's a free video. Tajo Bema na sema na eme ya panti. Someone mwana kakarama. Nam. Jomo zengo bani free game wo. Ayesa dia. Tatu ni intimi siasa. That's it. Hello. Yeah, good evening. Panipa majeso baby I'm free within. Mikata free ayomso. A friend is Sharif. Jo. Fa ho ya den ayomso. Ajo. Oh, found them for number ya na mani ajepa. Hello. Hello. Panipa baby I'm free within. OFORISUO bema. Yes sir. And things you do am for so ania kaya no. Ani shira. Because every atafua. Okay. Danny boy. Danny yanko yanim. All say CF na asa si Janeba. Afeni mo say Ghana, you ni me ma e kokon. Omu na ye ma. Na after die konto ana pe na ho ma na so no ko. SOMPA 93.1. Uchi na asem so awo jano kribo baby. Samom. Oh yes. So ba udni se ho da sen na wakana samachewo na fiti pe ko pa se beda sa no wa bra de ibidi ka koso ti konto ana pe na ko aso no ko onko ye no wa de no ne ntra. Okay. Hello. Panipa wudi baby a free. You guys are kasa usuku. Noki. Wewe na jenje ni se. Ya wazi wode no makana de e se mo mpe sofu bi onam na ja mo fo mo nse ni sanaja mo hu yehu kwen o faso de ga ba se u ja u ka wote o mo ndema ho aso ne ba wa ko fam ba sa nye fe ndi e fere mo ambo an Abroma soko wo hu me ba jan ya cha of Apollo ene ante ya mame man te ya jo. Hello. Good evening. Panipa majeso baby I'm free within. Me free papa. You need to phone you force me. We are better than it is. I idea my the thing is not happen on here. One thing you know for more about you won't put with that. And it's not there what is the pana. I'm going down to buy him. They are very awesome. It will not a lesson game. Okay. Ompe bibi na omfa ensumo ba no srena o ware ne kra de be ya ne be yo. Hello. Pani udin baby a free. Did they were him make us a sankawa. Yo. SOMPA 93.1. Iiasem Mpe Nipa unya ofa there before the unya atama before the. Na avi nyina se bia said na nwache na obuan den go buan de atomeke be nya ban spinjo de. Angopon zo hu ni mabo na mom peso fumina mumma wonyi musuo na beda boy na ne gen so nyina nya sa mumma usu ma ofa ten zo ni pa for the time that saw the crime the TV station we are swaka and then the best time ya into just o mo bo mo tu ni na ma so no. Hello. Pani baby a free udin. But ndidi se me ka free jina. Jo. So we then come for no di for somewhere my. Jo. Di for somewhere but it's circular. Jo. Bye you. Hello. Penny udin baby a free. Baby so me ka free abo sata. Jo. But you know be man na me ka katra. Me sure say
Oba no bi a wan tiase ama no or the by force ne no. Yes, I don't know say no ho akire na ye ne atutu aka ne 17. So I no nti e na wo face saade. So oba na ne jan ho ma na menye sure senka enema sa be koso. Nti mu mi sa ne yie. Bia na or the force pa na ne oba no de yes saade. Ti ba sa so bia ba ne di yawo baabi. Then ho akire ne nyame se boa no. Na amawo with the force and then I said, so banda should be out there. And yes, I never see one up going to miss any no church and nothing. No, me. Okay, hello. Hello. Penny, baby, I'm free. Like I said, free at Marco Fodia, let me stay off. I'm going to more one banner. Yes, I mean, I'll be sign on. You madam, my mama, my sign has to sign away. Madam, say. Joe. Hello. Hello, Adam Nishra, me what danger Boris Aboba. Yea, OFORISUO Bema. The song can the mood in yet. Oh, Papa. One way, Omuna Samoa. I had your money, mamma. On better. Where the ship I could penny away, SK, Bullard, or Boase, and I'm a casa is free. Oh, and for the fourth say, tell me, baby, as an idea for a Bocasia Eka. Papa, and one was on Yana Falao, who is all as this walk of Faba. Women, one. Now, would you for a Tabamu program or no? Would you for Samuel? Mofano Comano, and what you far and was that. Adam Emuso na bueno enyana ho ejina enyanya saba dia ase wo de gise boko ana wagadugu na bueno e be ni tri editem amuno oni OFORISUO ene aroatia ene wa bidwa fo nyina SK Bolas na me ene hene awo bwake bia mu na me shamo oni nya me nyadwuma nyame tiase Boras ena otene ka efri oboase no. Last caller, hello. Yaw. Koyo. Hey, mama, tita, my grandmother is new. Koyo. Yes. Yee. Iiasem. Yaw. Na we dey kaya kana tiagu so. Mata kaneka kamena. Na me onim baby. Yaw. Sesa no ba chief producer say last call and me na so ma me fa ba ko bi fam. Delo kwachi, me delo kwachi de me no. Adai. Me ba. Delo kwachi me kene. Me first call, udi kaza wa bi kimi na delo kwachi ba no. Me first call. Aha. Ana udi kaza wa bi kimi delo kwachi be kemi. Koyo. Ofo mi kia. Ya jeso. Ana mebla ko red nso mi kia no. Jo. Mungu sa plan say sabi nem ape. O manchao. Koyo ma honye ha ebre no. Bueno. Me plan que say ebia minim ni na fa de. Obi a o say bi project o pa ma bebe na chance we na say e bi honhom bi be so na say. So, ebia one thing left and right. O pa ma bebe ba honhom bi be so ba so awe. Yo. Aha, jina ana oban so ba bia we no minister bi ekomu pa o. On the na oban fi awe da de no di. Okay. Yo. Okay. Aha ne de ofre no enyina ebesie. Aha ene de ofre no nyina ebesie. Anu ti Iiasem Mpe Nipa ye be ya fam de bia na abrantie kwampa o se ye de one wo ba no efa so biada no ya hwe na ye di ama wo mo na emu atimi ate na ahoto ankasa mapa abawo mienu abrabom abrewatia OFORISUO bema ye kona ye ka chwetie fo se
yankase ye papa ketecho be mamrantie hene nyame ya adom a yawada edi yanim ya 17th November ena na yiyo no eba so ewo asokore mampon na na sama de awuo deba no bebi omobodwa ne hwa ena yede ye papa ebeto adeda na hwe ne ne echi na ya hwe akopɛ no krabia firi hɔ ba na dumienu bremu kopim no nsia no yesi nkonwa wɔ hɔ na yetimi anom na chi sika senti yesra de hye nyina sɛ ene ne fiada so no omomeye ya dom na yentimi nkura papa echi kura na animonyam hye entimi emre mu nte no kede che oba ma yiyo no de etie eno no nte no ya momegya ye na enye boko na afen so no owo how biara na sɛ kwada na bia etete wo obi ebu kwasia obi twa wonsasia na sɛ bia wakoto asase bi wa nipa na sa aton ama obi awade mu nsem yade mu nsem ana sɛ de 0546 88 3287 0546 883287 and 0243 585878 0552 so ka ho 095593 me ensanyina da de wo befre bia bejo so e wa sempa nipa dwumadie so ne ya pe wa asem no ho pemasi bre e de ama ye kɔ na sister Adwoa Ampofo owo America Connecticut bro no baako ye no wo US abrochimemu e no wo na nsane na ye de ye nua baabi e betena ha no ofri mantifido ya na akwada tache bosome baako e da ne na so ene ye sister na ya adom ama ne ya hyentuade kakra se ye mfa ma akwada no na ontimi emfa nkɔ ne nana ho nti no Iiasem Mpe Nipa dwumadie ne nyina no yeda na se papa ye yesra Nyankopɔn hira ene na adom ene de ma ne se de wo ye nyina no enkoso afa bra Francis enso we de me nua be ma no me ana me da wase enu ade oye ma me no mani so pi ne mo wase ono de beda se pa de ode beda oba dem fo so ye nkoi asa na ebe kɔ no ye pagya ye mu pɛ Papa Eagle ono ene de nyame asɛm a emu ohwam sanse kropo twedi ampon waye kokurumuti usan ho bopop da bia enye yie uyinifi wa brabo mu a wanhwe yie enwoma ene enkwahia ebetoto Papa Eagle ena wote nonka no Iiasem Mpe Nipa dwumadie no aha ena yedi mubesie aha ena yedi mubesie ansa na yesore no msanchia ba ko bi wo ho sanchia ni ho so de a na yenko emfa nko yanim OFORISUO me da se na me so yen chia Mrs. Joyce kusi boatin woni ni kunu Frank kusi boatin wo tie ye pa na Roma yen chia wo mo sa kwan no so me da okay Papa Eagle ena atrase ha na Iiasem Mpe Nipa dwumadie no yede ebesie ena eye boja ye wote omono asamwanka sa na odifo pokwabna wote nenka bema wusu kantanka kafia da bia waje na adwa ohene yire mame yeboa akua asuama bronya wote nenka producers ebo dwuma kama bema wusu enene mano aduana ba abrampa ono wote nenka kobajasi sana na afie wote nenka uko MC yawa omo aya dwuma kama kofro bufu mpa bema suketu ameyipa bre na sa Yaw aboagye OFORISUO asante ninti de hye me ena metra adwam na mde Iiasem Mpe Nipa no ekọ bose asase so okuafo wakọ adwuma pon sa ena ba adwuma so anko pension ya ubetumi ato nananom ewo nso do me kono na Papa Eagle ena de nyame asem ede ebro me ko long time yada onyanko pase the OFORISUO bema mo eni